day. Hey, Timothy, new sumsa princemas. Seek the kingdom of God first, and no things shall be added unto you. Yen shall rade and then a ten cane, na dia canina da, was so the back of home, it would jumedi we so, and yasam get to akra, and the beggar ta, it will fear. Catch will be no bison, catch will be say, some passing penny panel, yatana say, na my country of Yasimania say. As this is my poor man Timmy who say, and no other but dance some passing penny pa, near penny bre, near the amount kama pa. Nadina come for no, as you buano, and your person no was santimem Ghana mem, and a we say afanina, and not so busy super dear. First swab I get minimum powerful, yan tiasi and net, watch na enso account. Abdilia say, and I did some passing penny pa, ye de ebro medical council, say 2025, Dabra debia. Apostle Kwame Kwatin ono ena ede futusem eba na gukwada so no wo brayokon na yede sai dwumadi no so aba behiem ne ya wada so nso no enwuma ye maame nom ye papa nom abo ano eya dadam tete honwom a wutia etu abosen na aba ensu ewomu no eno ena da ya wada bia no ye befa ye futusem no enso ede afri producers a wada wuruma ye ne omo edi twuma na yenya bidi agu apaso ne yetu no sre ene abasa ne yede amammo no makacho sa ha na abetem panisem ha na abetem komodem ha na futusem omu ohwampa enso ye betumi edi abrawo kwanta bisa Isaac yenya kwanta so twamani na so hwa ena ye begina wono any chief executive producer emadwumadi kokko seti Fletcher oye producer omo boy dwuma enya asem keto akra ema sompa asem penipa no na wokọ master control room hoso a MC a hono wona wada wuruma ye ko social media applications ni na Facebook, YouTube and Twitter no Kevin Oyata ono da wuruma one safo kantanka semplemu go suni abrante no metwoma wo fi hano no na Resford abrante no nani obekase di mimene di no wo boy dwuma papa sa akwa no ono na baba wan ka so mra kuru furu ya di bi no Omanda Roma ena yenenam social media no so eno ti no ya subscribe share afufuru hwebi wotie bi emfa mfiri ho kofuru bofum pa bema asuketu ameyi pabre na asa ya bogi fosuo nintin fosuo mene funtum pa katachie mene srebia bonchena na mene atwentwen kodi awu atwam yansan ne akosa mena meti adwam na me dia sempa nipa ekoboshe asa so se wuyire fi na asa akofa yenchi wona wada Roma Sompa TV wochinchim yetoso no David ye ene abrante ketekete no friend say wokoba jesi ye ka jesi edin jesi wasantememu a enye din keto akoba jesi omo na boy dwuma Sompa TV ho enya asem keto akora omna asam bibia boko de ofoso be ma bibia boko we are boko na anya boko sa nso boko no de ntimi nye boko sa because be a be feel mun samo no da ba ko pa de bedwodwo ho ofie na no ayeyo ko si ada ne memenda no so je o ma ko entafu sese kuruma no timi ko ayi be nan ko si ada ne memenda ma entafu sese o ma fo mo wadwen tu ya sa adam yi no wa o ho be san ti se o hwempo fosu o hwemu pa da je ni poso se Ghana se obi se ya na wiase se o so ni freedom se da no days ni free Monday no joada ne kosi ni fiada no kasa na nke hu ko se du fiada nke samadi shwa estati memenda ne kosi ada be de free fiada ba se no kosi ada na memenda o ma yentafo o ma fo mo adwe no kra brewum na ni pabi so de sa o ma adwe na ko hye ho eti me ame we wa ama o de me ba yo so ho de sa yi na ko hye ho tuchu mutan enkoja se kra de binum dia show mtim se mama kena to se we wa ama we ebi na wa force pro bia akunu so nti ya de na ko ene se ne se o bonsa jetu o mame ene ne no kwa ne kwa jetu o mame because ono so de ba na o de ko we meme de ko keje gu asante achimdwa so I see ma jefi me ma me yase
maame ahenkan o UK na obaye na wantima nkobiem na nura hwe yi kese pa e course odwa so na memenda na nya sembetua ewie ne san didi na to aso enti na nya one nya no enti chese normal mikobi kodi na nibi enti ahomagea na yesi bibia wase obibia na mo che bayire ne mayire nyina wase mayire wase pa na bayire ne mayire wa wase na me je ma se bokokra menche nam kwankwa ne kocha na jama bembiare nti yanchia mina ne mia ye dofupa Juliet one ne maame friends maame o mayade dongela o mayade pa mabaye yi ofosu otiwi ase na wo a hwoma anokwasem hwe obi owu a na yi ase kwa na nya rewo biem nti na obi wa wonyini na odi asempa na owu a na yi ase mfre fita ase kire no papa bi no obi kuruma santemampo na ni din no sa owu ahwe oba na kwaku papa do afiri papa no se wo dress na oba ni sike hye de bukumu a efe o masika ho kire no o premani o de ba si o so wo ahwe oba o se na media o ni sika kese a kire o na media onya adwuma bia o ka na sabodi ebi fu ho sabodi nim se ebetwa na o de ne matwa na wo hia te na okora memenda no maame ya wawi na ya se owi se ya last born na se enua ana awi eti o mo so fi Canada bai na fe kekenti ya wife no kwa wa me nua no wife kwa ye bi wo ha ya na nya yi homecoming homecoming ye bi wo no behwe na maame ni nananom ne ne ma emu aborofo broni a wo ye kuna o ye de fe sai nsiye na fe keke we na amadoso catch o mo se asantefo so pa agina awrade na wo she dia kari buru watwa dancing kan na manu so edai apa mfita na na wo ye mu na dueduo ye na o mu nyina ye bi no na efe iti de o mu ni se wo ye nipa na wo a na o madoso catch on so wo mfamfrafra o wo bibifo no wo abrofo that no wo yi asia efe no na ye na se efe obia na obeka se anya feda eti o madoso a wo mama catch on mo se o mfamfrafra o ma abrofo mafram afika se mfram wo yi asia bo se o mu namase na no be wo de toto wo toto ye bia na obetima sisi ade na wo kwan da ofosu o ye kofia na ye ne o mu nku ye se de abre adwuma ne ye na no be nwan nsi wenim we dwan nsi wenim we dwan na efe keke no radwa so na efe ke di ayo fosu ne kwanta bisa ne yi ya fa sai kokosachi mo mama se nore why mo ntutu ngu fa ko why se poanwa no na efe tu mama me se me mama na me mama meka mo ntutu ma white for me be frefrem yenko asema makan me nyama ne na so makan no gwa makan ye po abekofi ye adwuma we so mo tase message no maka yenko anim okay we are so pass maka ye social science ye twako ba bia ya na ye adwuma ne ye yo adwuma na se me ba bia Saya to sebe tino ekoba sa mama ne amo be ma de bia twonso mani twa huro nkra na mo abrechefo no ma group baabi na hu omo a ofoso arewo hu omo kala no hu omo kala mo sama na rega na fo nkola ya na da no abesere na msi na ye kula ye be free ye weda no so nye awurad na nkula yi mo mfa brechebe omo nko ateka no bias na hwe omo nim ni de we ya omo hwe wani msa sa brokoko hwe wani msa ofoso na hwe ye nso nkola yi ye no mo afu ban no mo sese nwa no wase mfata na rewo ya na rewo mo foso on se sesa ense ya mpani fu ahaye sesa ense broje be na akwa ko sesa se one plus one na ko yi setri enya djuma enya jaga contest ye de ko school ya na rewo se kwa da teacher for mo se kwa na straw no mo twitwa na mo de ne we asem papa be kama check contest contest de nye se contest na ye ni diko no nze madu nze de okay IK a champion minua ohwere ne dofo ya
enemrem na yekɔpɛ ne korabea ɛwɔ Kofi Agye na ɛyie no kɔ so ɛwɔ Afrantwo na awura ho bɛmɛti ne suo ne dɔfo koja no aiki sɛ bɛyɛ obenya foforo betie na asɛm ɛno ne asɛm no we a confirm wa we ne wanya no tenka afa sese afa ne wɔsan akɔbɔ ka akɔfa foforo na mehu sɛ bɛma bitimi su ai ɔfɔso aiki champon eno ni suo bɛma ɛdo dɔfo kɔhyɛ fam na awura ho na ye pagi adaka no ne yɛsɛ ɔmfa boɔ no nto aka sɛ me no to nkwanta ya pai ɛkwa yɛ ɔfa so to boɔ no kora na awura ho na awura ho na nso so asante fo so awerɛhoɔ so ɛno na de esu ba no yɛ ma wo nkɔhwɛ baabi a yɛsie wɔ akyerɛ na wobɛkɔ na emu yɛde wo kunu anaasɛ wo yere kɔ no yɛsɛ to bo nkɔ bi sɛ yɛkɔsie ne sɛn na ɔmo san wɔ nkora nketenkete kora de ofo so awerɛho hwɛ nwa bɛ mɛyɛ asɛbɛsɛbɛ wo de menka abusuafoɔ yɛ a ɔde nkɔda ne mai kɔ suku ɔde ka ɛkɔhyɛ nsuo mu na hwɛ yɛ nwa bɛ mɛ nso a yɛ nwa bɛ mɛ nso ɔno nso ne mai hyɛ yɛ ofo so afi no ma sisi na awerɛho o yɛdwa no kora so ahyɛ ɛyɛ asɛm o ofo so dwa na hyɛ na wo de compare wo nim de a kedwa ne de nkanyare sɛ nipa ho hia sɛ afidi ayɛhina yɛde kɔ nsuo no bɔ a ɛna asɛe ewie gu de nyare it is sɛ ne tebia no bɛnya nhyɛmu yankobɔ bɛhyɛ ɔma nan mu na mmom de yɛkan de ofo so emu ɔyɛ o na sɛ yɛyi kwan na nka wo kwan a wo se contractor no onim kwan yɛ asɛm a meka wo de wankasa trase wo fi atrase sɛ wo paa na ɛto wa bɛyɛ dɛn ei asɛm nsɛm atoto nsɛm abananse dodofo so yɛne mo ya yɛnkɔ so a me abrante Batman ɛnyɛ Batman ɔbɔnwom ɛnɛ nya apan so okay so ame Batman okay no so atofom ya ɔno so wu do be wi asɛlenda nana tete dabi yo ka oni pa no be wi asɛlenda wodi ne hu ni sɛ na abraho yɛkɔ oni wɔ ba oda no twam Batman janko da mienu ya awon fane mama yi ni agro krakra ojo mo ko ofosuo na utie mu ama ne bɔ no a wohwɛ taam a wɔbɛkɔ no a yɛsɛ wɔhwɛ ne mayi a wa bunkuko ko janko ai wogya wɔ mo ɛyɛ no ya na nso so owuo kurade a nkwantimenye ɛyɛ asɛm ɛno ti na wɔtwe a etwa mu ɔmo hwere ɔmo adehye a ɔmo ɛyɛ ayie nyina da yɛbɛma ɔmo yɛ akɔne ama ɔmo hyɛ den saa no wu bɛyɛ nipa bia kwan a bɛfa so abɛkɔ no ɛno ɛne asɛm no afutu sɛm yɛ obi ɛde ma yɛtiefoɔ ɛwɔ adwumadie wei ɛso firi sɛ adwumadie wei yɛhyehyɛ yɛ no yɛgyinam ɛwɔ afutu sɛm ɛkɔ aso ɔrɔfoɔ ewiase abrabɔ animu ɛnepa no eduru baabi a awurɛho sɛm ɛbɛba eduru baabi a wotumu sɛ wontumi enya ne nyinaa pɛpɛɛpɛ owura betumi ahoda kurubi ɛno ti yɛ ka kyerɛ obi bia sɛ ba sa awurɛho no ɛba saa no a ɔdɔfoɔ yɛ ana wakyekye wo wura paa na ewiase mu no sɛ eduru baabi a wodwene ho a wonte ase da bia da sɛ wohwɛ saa dwa yi ahyi yi wɔkɔ adwuma abawu adeɛ kyekura no onu obi abuku appointment yo nanso so adeɛ entumi anchi ni papa awreho ɛna egu no ɛno tini aka kyerɛ obi bia sɛ ewom sɛ da bia no obi betumi awura na awreho mu ewom sɛ da bia obi ebetumi awura te bia bi mu a wanhwe ya wobɛka sɛ wabɔfom ɛno na yɛ ka kyerɛ wo dede bia na anwumere sɛ sa awreho no basa no a wodɔfo ma waba mu sɛ wobɛfiti ase foforo emre boni ewo wiase ɛwo sɛ nipa agitum ɛsa nye da bia ɛna da bia na wobɛtumi awe ahwede ama na nia ɛpɔ no nyina atumi ayɛ wo de ɛno ne yɛ ka kyerɛ obi bia sɛ awreho no de bɛba ɔmane no de ɛbɛba wo su no betumi aba nanso so no eduru ho a ɛma waba mu sɛ obɛfiti ase foforo na empo kura no sɛ wodroba ni ebekɔ akonya accident ye
car kro a enya accident no car no a na be sign de wakọ hospital na no nkyerɛ sɛ droba ni no na dwuma sɛ droba no wo gya yi o da bi o ɛno na yɛsa aka kyerɛ obi sɛ ɛkɔba no saa de a never quit nyai bɔ ho so na hyɛ wo ho den de duru baabi a sɛ nyankopɔn ɛyɛ baba bɛhyira wo a amane bɛtɔ ɔhaw bɛtɔ na amane a wo bɛkɔmu no sɛ waba mu amu nko ade a ɛwɔ sɛ krupo twedi ampɔba sɛ yi adɔm otumi ɛhyɛ wanamu sɛ nsuo fa oba na nkyerɛ sɛ wonum nsuo biem da bio ɛno na meka kyerɛ obi sɛ kɔsoa ne kɔso wɔ abra watɔfom kɔsoa ne kɔso a ɛma waba mu emuo efiri sɛ ituru baabi na so hawo no ba amane no ba no osu no ba de a ɛwɔ sɛ nyankopɔn pagya no hyɛ wanamu a wɔde sedie ɛbɛhyɛ wafonom ma ɛno ti posto kasa no bɛka kyerɛ sɛ everyone has bad days but don't give up ema waba mu mu wa abra ho na ba no wa abra osu no ba no dodo no wa na bɛka nsɛm ɛde afa ho de abu wabam ɛno na yɛ ka kyerɛ sɛ ema waba mu mu fitiase foforo na hyɛbrɛ sesafo ne awurade nko ade a sɛdeɛ wati ama wo rasi aho no dɔfo wɔde sɛdeɛ bɛhyɛ wafunu ma ama wo so watumi apagya sɛ nsuo fa wo ba na nkyerɛ sɛ wonum nsuo biemu di a ɔdɔfo sɛ wotɔ fam a yɛ wadwene sɛ wo bɛsɔre na tworo no koraa ka sɛ man shall fall 7 times and 7 times thou shall rise ɛno nti sɛ wotɔ fam a menka baabi a wate ahwɛ no sɔre waka ne ma waba mu mu no waba mu mu anko ade a ɛwɔ sɛ krupo twedi ampɔba sɛ yi adɔm ɔhyɛ wanamu no wɔde sɛdeɛ ɛhyɛ wafrum ɛyɛ me modɔfo pa sɛyaw aboagye fosuo ne ntin fosuo ɔmna samoa ofo enche atiefo ne ahwefo Dr. Keyedu she mama no buy no so am doctor doctor because gas over in there Ghana had there they say na in Africa because the way no I know what then oh papa no vision to Dr. Keyedu gas baby obi a chia no na mencha na pram so hene na baby obi a de share e bom mo se chia ovosu hwase o de sole enso ho sa kasa na ye kan obi anim ehwe nkrofo obi a ovosu si bibi ato no no a poison ho ana ono a committee no suicide se wawu ono ankasa depression anum ono ankasa no maduro enti wo ba wiase hu bi saada se nipa bi eko situation bi na eden vozo obi ani bible mu kura de obi ani se Lazarus eko situation bi ne boa so nana na ho tutu agro so di dan e pese ya kan nyina ne se ade bi anipa bia no ho bi pen na wate bi pen no se beto a enku on se ya kasika akọ nyeso konya sika kokwa na wudi o voshu eja god fam ansa na ba god yesesa yedi no enye yize o de tutu ni pa bra bon wasa ene me dedicate ama wo mo a wo mo no ma hye na anu yi minim se nye yize na su nyankopon su nim sa na obo arefie nti ade bi ho a ene wo besu ne wo kyena na wo sere sa na nyame ye nipa tie ne ye kanfo ama osampa ato emu oden o sha futu sama na de be na minim de but na ye mfanse ye ntete hun ya twetwe momume ye be start program ya twetwe momume won sha nsema na ye ka se wo mu a ya sebe omode hye edeka akoto nsuo mu ye enne metima ka se yahudi a omudi ye nenne no eso ate ti sa na nipa bia wo wiase bia no wo face problem ne na wo se anu ntu ba koku hu a watwa wrong meet because ariase o na so de enso se dume bi na ba ma otofo mu a amwa ba mu sore waka na ko wanim oba bi a woni ne tiampa ewom
wabɔ ɔbaa ne ho ka ofo so ya wafefew akomu akonfam ko hye ɔbaa bi a ne se nam a ɛde ayew bon sɛ wote hɔ ɔno na eyi nam no towe okɔ no kura ka sɛ ye no na ye no ye kon tinja ba o mani bi nka ona de woni na kɔ kyerɛ dwane ho no na wo don sɛ pia nam ne gu nanim anabra na me bida me eje madri de me doctor class me pende wo boa wo wi akosu ade ba ko bi a wo penti nanso ni nyina chi no oba ne bi a ebetuma ya wade ebedu baabi no wo ba ma wo be kofom satan no won kai obegya ema ne nyoya enkokunu enkosha konfo enkohwe asedi ye ni okasa bi se reto onyankopɔ sa reto onyame hode a edi enti na bibi to wa esese edan wo ma ade ne hyew so na wokoku hu ese wo sori nyankopɔ no ma bi otaye ya na efe dodo ba bia hode no ole nyankopɔ edan wo hye ne wani monyam but ni panim enti ne obi so ba bia gya no wo gina brosan so ahuri ne ho abeto fam wawu na anu mre bi atwa mu oba bi a ono sebe obefa ne maame kwa aburochire na oba ne kwa adwuma wo oba na oba ne ne kunu sane maame so na ne kunu sane maame so aburochire obi ota aburochire bi atam so mo dan ya yentantum sane maame so floor tintintin o eto hu sa no na o se ame maame makofo oba de obeye mini ho no gya no efira brosan twas be 80 sometimes say behwe fom maame na gina ni so kame ka kire wo bi ene ebi to ana bi ato pen ana obi nto wo metu fo se obai so nya abotre ya de ene wan kunu ho a samen kontiase samen ka free ni muko ko da so ti wiase ene na meka sa asem o chisampa adwuma bi a wo som bi a wo tu susu se adwuma no yebu aba mu no eme oba mu mu na omo ye sa no ko tams bi a wo se atamfo nyame ti asem ne ye pa anu oden obi biara wuti wiase bia nsore beba utwu mu tan onu Yesu Kristo ni kwa po 7 pedra sa yeso no nsore ama papa che kom sa no nam desert so na de pan no bru nsam dafu yi de pan no hwehuna no na gibidi na etufa no hwenim wose da no sa na konya bi po bi so wose mese wo koto so le me hanya de be ma wo nka betimi ke koto yi enso wose da nsore no iti ahwiase ho no so le wo iti ene ye ka che wo futu sem ne se ampa utwu mu tan na me ka bibia cho se so beba wo mo no ma hye ampa ebedu mre bi ne ho nde na eden but obi si wo koku no ho a wonyai yakopo be sa ehye no woni manyam ne ebedu mre bi na wo kasre ofo so tete to se ma bi agya ye pen yanka ye koku ngre manka cho se mre bi me twen kai ai picture bi anka me kwankwansa koku gebi manka nje oza enne na metu amesiri akwa no ba Yesu konya akope o na me ponko ata fra me pa wakodo se fa ho be so akwa na ge ne ja no ya na ono dava na akwa na ko ofensu na ade dire no because broken heart e chewa ade enchintem ana wa ko hu oba no no fosu o ko bebia oba ne wo no o ko tete ho na oba ne wo ofensu ni kurom no oba na sa no mako na woni ogina taxi say taxi driver zo broken heart ache no to atia mo mienu din ko se broken heart chewa hu akrakra na o chewa se mo cha nti o mu cha ka anim no so na o kwai no so me free me kofa me ko offense na pharmacy official station no mo starting common and start yi no so ba bia de o empajo e manye o no sa dai o so ba ma sho pa sem nya sem ba ne jam ya tese se ni kuro mo nya be me be offense na me ko o se ko na chia me so me de sa o menye wodi ni station na common na de no de ne ko offense so wa anye ne kapre broken out chewa wona mfofa de se eti de pese ya kanyina ne se ampa oba jawa be ma jawa enku nwate na nyankopon wo mre manipa ade bia batu bia wadwuma na asai obi na wo ho ma wadwuma sai wadwuma na wo ye na nse nkoso a tobo ko anim ti na brofo mbobo ne ye hye wo mokura na akoja supporters nanim na wo mo bom nse mo because nim se na anye ya wo chebe ye ofosom das se na anye ya wo china ebetumi ayeye eno ti yenka nkyire wo dede bia na anwumre se emre bonne ankasa ewo wiase e ka wiase asetra ne mu abrabo ho enye da bia na wo betumi asere wo da bi o
Nimum enasema me di jawo ewa futusem kwan so ne se eba no sa ema wabamumu so de waka bo ho so na kokọ wanim na se hyebre sesamfo ne awurade nko ade a na nyame wo mere papa de ma ne made a wo so ebetumi aduru so 0554931931 0551931931 0548 na 31 0548 na 31 yenko homa ne so na ye ne ahwefo yafrefo so enko twetwe nkomo emra se eno nti ye kan tro bibia se emre bone ankasa ewo ho ekani pa brabo ho ekoba no sa ema wabamumu sorry free baby a wahwe ase no na se hyebre sesafo ne awurade a obetumi akon ede ajew hello hello. Majo so burukata che baby afrefre wudin. The kasa free tiko. Okay. Ya dan friend man in a no kasa. Na mukoga no tiki no. Inya de papa pasa Ghana hadie. And to say ya part of tiki because any tiki no be upon any more about home. Na professor to na sesi a wo ye adwuma wo sumpa enkran sumpa kra 105.3 okay na 103.5 on no okay na pelumba choi okay 106.5 eno ye sumpa kra okay very good very okay hello 0554931931 0548 na 31 na yenko emfa enko yanim duru anwumre se ya menim de entia ya ne homa no di mani se prefa no ya asem o ya asem kase pa eno ti emre bone ewo ho fa hye otrim esa se ahwede ne de no enkosi kon dabi eye dan a dakubi ubetumi asu dakubi ubeti nisuo hello baby afrefre wudi mame majo so baby afrefre wudi zacha me kase mi to dia se fm ida na tira mo pa mo pa mo ye na mi mo kase okay odi shirane baye hello wahiri hello Tibeka okay 0551931931 0551 931 0548 931 hello baby afrefre wudi ma me ma one so kakra ma me wada woro ma hello mete okapa baby afrefre wudi hello ya nya botre hello Yenina ye tie sompa. hello ye besre se mo frɛ a ma muntie mo ho mo ntwe mo ho kakra hello magi osu eburu katachi ba bi afrefre wudi ose o kaza firi adeshi asa ase so no ke yenti na ele etike na de ma ya dia da makuma pa sa le tie to da ye pa ya ni siamo me ya ba ti ko ya ka ya nta ko ka ni na yo ni tino ni no ko tini na mo bo ya ni siamo no okay better say we will free fie asante man ponenti minchi ni ho okay hello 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 ojina so
Hello? Hello? One you? Hello? Ma'am, and then bomb to say. Yamiat Bull, I'm on swear. The Akani, who free him within the say. Program so that. I know so now, Junano. Hello? Who's you? Ye, Yentio. Hello? Okay. Amen. Okay, ya for friend no enyina emfa ensi ha eduru anwumire se ya me homa no ya ne dimani nya asem keto dimani papa na mesra tiefuo nyina ne ahwefuo nyina se akwanya ba na unyamu wura se TV no kura atwon ho firi ho ye ni nkomo radio no anu atwon ho ye di nkomo ebeboa na amadwumadi no aye kama munti na dwumadi ye hyehye ya ye ne mu nyina edi dwuma mu ni ho aye ni ho nti na da bia no yebi nhoma no se mo so mo kyerɛ mo adwene na ye nyina ye mfamu aba obi ani wa wapa afutuo ani atrate na ho da bi nti ye besere mo sa akwan no so otetantu ba fo mebɔ me tabam anadwo me nam soro nam fom na okoto se woknama wosi pata so adu ba bia nyon na fro ye obi na man so adi siri ho abotati abetwa so agye so na maba so adwumakuo bia tabruma na ya na ye di dwumadi ebrewo yenko na ye ne adusa heba entwetwe enkomo simadu so emra sisi asem chechire chekase ba ko dachire ene so pasem penipa wantie bia waye ho eya asem wo wiase o ewiase mu agapade no yemfa nko ba bia o he ebeyire ebegeta ene anwumire nya asem ketwa ewo dwumadi so pasem penipa na wantie bia ne enyoma yebeku ne de yebete wo yasum no ano den yenko na ye ne adusa heba medical kan chiro se onti adusa didia na aye kotofoforo afi na wo bansum maami se ka koku aduru pa na adusa capsules ne mecha no bomu a kwaku koku aduru tatahwe ne nyina wo maami ho enye adusa heba mecha nkwa no wo aduru ye ka aduru jai mi ananse me kobo mani akoma won se ya na me kwa menkra na mesa atete obeba ne mabakọ nura maami we ni kunu wono enya asem ketwa kwaku no se na so betra ni nura hodo a edisia no me hu ni po waduro ya bi o but so chen na maami waduro na word so de wajibi maami waduro award wajibi papa obi be ka se ha ye ni asem pre yento sabi o yento sabi na ye de ni no nya ha na ebe hu maami edu David it is a number the tudwa menya na nko bia o bag maami edu sa number shim that twa 70 anokwase that twa 70 okay yanko ama me ne wansa yade da bia ya metaka nipa benya wo yade kuru ya wan hwi abeka se kuku na nya yade kuku yi nipa no agese kwadu sa heba obatampa memo akwa aba mejuso ebu bibia bokọ de adofo so na so kama ede ya me ase na madanse pa da mo ase wa ya de ma me na de wonnim wona wo bepe wahwebu o de wonnim wona mo ayadom that's it se a make us say no de o clinic nka ho me no a me de afa FD ensem amo maji atomu no e du nwotwe edu nwotwe ebinu mo mienu so do ayese mo mo de yo enu a me de afa Food and Drugs Authority ensem amom ro mo fidi ahwehwe mu frenchim ya wo mo agi atomu se fumsuo bia ni timi de ye treatment ni patimi tono fumsuo bia ni ho no eye poli edu nwotwe na wei ene adu ni mu nyina panyini okay edu some mechanic capsules no nim wo bia wo bedu sa herbal clinic ye center wo do nyina enim nu ameka ho asem wonim nu ameka ho asem na awurade aboa ya mayani ama haba ni si ho a ewade buye ni me ye kire de haba ni ye yie enti haba na de ye adwuma anana wo be say na doctor say wonu abibiduro abenya kidney nyame na wo be so kasetia no wo bi ka se abibiduro nya nipa na wo be so kasetia nyankopon so kasetia na won fa won chew efi se nanum asam se
What the Diabana may see in me. Ye did we are have by na Brian Fancy idea. No quasse. And now Mango have bana wood dear no. What did we are? Among good Dennis one while we've been over such a yadi and woman and as a chain of coffin. A banana. And one banana, one woman and my sister no, a one, a bet diabetes a drone match on. Watch it do free. Would be a pair. Would the pair a containing vitamins and minerals, but what dear we no. Now banana what to actually cholesterol draw. BP draw. Nabano. A detoxify our system. But people don't know. What do we anabano or the anabola car or said to young what will Yankoponians are phoning the phone in Nadia and to work at Shay and say, ye bet ye dear bunny we are Habani and Fancy dear. And to the Yamia Sanswa, the Abibudroso so a Yamian wasam. What bed was I have back clinic here? You will know you will feed ye. Matter feed was waka, Masata radio station best in Sianswaka say, a feed ye and say, Ariet. You only baby or wow, TV soon feed ye or their co hospital, if you dear more, I got a video say, a video say, Ario, the say, dear, a brew, medicine, a brew, say, dear. Oba do say back clinic here, e wade do yen fidie pii. Ye de wi ni paduam. Nanso enya fidie na ebe sa yare. E fidie na ebe be yi wo yade na pie. Na e wade nam yenu papa no so asa yade. Enu wade de ama ye na de asa yade. Ebi a wo hwe mi kokwa yade a akromansa wo. Atete wache. Woje ho ba bi anye. Akofa de fe no chronic waist pain. Sisi yade kwankro de abro. Me tu ebi a me tu na hu me yie me yoba me so ware bai tere enso me si tebem na me kɔ eni wo kwa se wo ma wo kase a waye ana se ebi odwuma bi a wo ye edi sisi yade ne mre ye bi ebre wo me do fo so sisi ya wo ya che wo ya chia wo de wo nye emu hyehyew emu ye wo ya aso to asinti etwon doctor kraka che say sciatica wona ne tifura ye odudu wo de se mi ana atom ebi wokwa na ekuru da obeni peduanum wokwa drugstore wokwa herbal shop wokwa licensed chemical shop across Ghana drugstore bi wa Ghana ha wo wura mo asem pedu say herbal mixture ene edu say herbal capsules tonsuo no ne faka capsule no nanum ebom obi say man nya drug is no wo hwe edu say herbal mixture ingredients ade ye no different for the say herbal capsules enti say wo kabom na say wo nom a na combination na e kama na etu yade na sema ho ato wo bi yam bum ni yam bum ko agire pedua na boso ko pedu sanom wo bi posa na ni san na ye ko ade ben hu na chichichi na ni so tinsuo na wo kwan ni minimu eye koko wuchimu na wo koko kro ya eba wuchimu a doctor back diagnose no aka cha so nya yade a halitosis sebe enka aba onum ebe mu onum abon yen kan sa ye kan enka wo ka sa num abon a ya koye ayi kakra etu de wo se enka etu wo so bo ada enka abananum e wo wutirim ye koko wo so ye koko e wo wutirim tu kasa na enka wo obi a kasa wa no wo twe ne hwene wonim dada quadrasto herbal shop be etu andro bi o se me pedu sa herbal be sha ne kasa numbom sa e kuo na wo wutirim na be ko pampa na beko wonu na sum san koko hu de onya na ho edu say eba me sha ne capsules ye de number beto dwa mo muti radio no na mo we television no mo fa number na da so no to na mo mfre ba bia me gina bia me ka me say aduro no me ni me kunu na eye me de ma me edu sa ka chiri edu sa me kunu edi elder doctor edu sa sa akode enti ni obi na anu aduro no de be so na ka chen say kode pie lo ko ka ho asam na makoka de enim the adwoni ntumi nya me nkase tumi ye e wa won sa no yes the tumi ye na meka enti ya mra ne madanse ni adwo wei wo ya awom ye di dinsun kro danan kama kwate enti sa wonum a eye ntim adwuma eye ntim adwuma 20 nim nyina agu eye ntim adwuma enti be ma bia mra ya to no se di sisi ade na baye se di set ka na baye se di koko na baye no fa nsuo na kaka so no wonenom ti ma medu san sempai wo ye ne saa ebe yi wontini mu ni mu ayire ama aye kama ni mu ay mema ne gi ho wo kama wo ba wo mra ye ene be ene se be ma ne wo hie ma wo te yawo wo be bi wo be ma ne hie ma wo de boss anu wa twede to we aduro we ye de kokoro do so agum kane no wo ba bi a wo bi anim wo ma mi frɛ kura ase a wo ti kuro a wo be hwe no
wo be free utam no wo ba no kokoro so kan nyema no watete be bidu kakra ko yusu kakra abemduro kakra obo be ba tai kokoro so kakra de ntia mamne nim se awo na wawo no efie de kokoro transit de duanan kora e wo se wo ma ho kwana be ma no sai wuram enti se wo anum kokoro so bia ma ho kuro na enwu abetena se ache ama kuro sebe odi mpasokom yes enu nti wore kokoro so aka ho na wo ya sese wono no kokoro so a ekuro bi ewo hu bia na wotwe me yensa bosome na ewu adaduanan ekwa abeda hukun beti aba nche ye de kokoro so aguado we mu enti wo ba woni be mehia wote ya wo wubu nse ya wo ya ensuo gugu basa no wono no do say ba mehia ne kapsa wo ye free woku kan se draglin na ebuso seta tinata herbal shop across Ghana ebi wo asa bi duro fie ta kwa mbenye bi mo wo kepko sa mo frey wo ko sanko tech pharmacy ebi wo mo ahefa be gas pharmacy ebi duro fie mo new born brekum bi wo ye wo clinic ye hwe nipa diabetes how abra me mo diabetes powder edo 28 ya by the grace of God mema 4 days ebeti ababedu 4.155 wo be dia dance de yin a obedi beka wan yakube nsuo wo saka kra bi teaspoon oni tablespoon kokwa teaspoon kora de no na de afra kube 1 liter kube nsuo 1 liter what take to atente ba ko na wo de asiwo na de 90 ml cup atoso na wonom me na make kire wo sugar ne be drop sugar ne be chese ezi che ne be free system ni wo a aduro na doctor de ama no obedi dance da ma me do sanse nyase ya tiredo se de yeka wo bia wo ba me clinic bia anim ye wo kumase clinic ni wo kumase bon kran ye wo kumase swame magazine makro wo Finsu road gwalda ni mu ne ye wo wura gwalda no mu ye to mu supermarket to wura mu so do bu petrol no kumase swame magazine makro ye wo gwalda ni mu wo ma me yare diabetes fane bra wo papa yare diabetes fane bra wo mu asiche yade ha hu de wonye ho won ma bofu du ache o kidney be sai bra ye ma ye dura ye register fene PDS pressure diabetes stroke PDS ye wi ani ama diabetes pa na de aka ye se fako be ofri ba ne kwon na hwe so be die de say urade de tumi atra ha ba mem na waje abrofu du adi ache wotin kasa wo ye be ma ne ma nkoyie ma mieru sa me be ma sha ka kire me ma mi am gidi se yale abam ti be ma ne yin ana nyankopon bo me kura no enye me hu se ase bra fanamba no bra fanamba no ne bra na adura edo no funku edo no fotena ye ne ma bi na asefasam wo de massage ba bi na wo be dia danse emu aye mre wo de si ya na esi trust ni nyina no ye be bo me pa chaw enkran ye wala pass ye be Las Palmas restaurant traffic light na say wo fura na ko pizza man da na chi wo do Las Palmas wo ko nu kakra be pizza man wo ye wona chi wo ko sunye ye osunye New Town ye ntimi nkane nyina ye be to program no so na na ye mfa number ni ntodwa de aka na wo penchemu ne frema mi de sa perusa de ba de fe so na omwa wo se ko bibia enam yade gonorrhea prostate ha woni nyina no e wade o prostamite ni nyina ya register ye be boa wo e 0500 0500 110 115 0500 0500 110 115 0500 0500 110 115 and 055 700 98 24 055 700 98 24 emu bia bajo so de me ka twato e bia na wo ba bia kwa aware kayade ne che mama gonorrhea na ha me sefe se ha me chlamydia na ha me izogu me maye mre mama masem ni ka kere pa edusa ye package no ni nyina ne de amano delivery won saka ne wadi nkomo de ode yare saba ne yewrade ni nya kanta okay no wo fo wigidie ne aduru abano so de yare saba ebrehim wati edusa fo nka di ka gidi koto ne nom na wachina wo hia ma me edusa ba bi na pa edusa na kasa edusa ya ba ne ya jo so say ma dance ni. God bless you. Okay, yene edusa heba na etwetwe enkomo no maami edusa odofo maami no waduro na obi a wo waduro sa no o tra TV so a otimi kire duro o se pe aba no sa yade enu ti se yedi aduaba no na yedi ahaban no na yedi ahaban na sa yade de a odofo
ho behia se udi mango no wi a na bena no wa bi na no enom dura ma me adusan che ni free of charge no na maye hunu se wo waduro obi wo wa we ni brefo ko wonka na aduro akira kwan fan kire da na so wa kire aduro akira kwan ye ko akuya nim ya nim tema di kan ka to se asem checheche eda akire na ye ko computer so adwedie emna sisi ya Cinema no do no oba mi tini kura so wa ayo senior me dey ade a dank heba product I am meeting de bia me na ma no mu no chef dank heba product we ya dank extra we wono ma wa ho tutu ni na e be jai senior na me sisi ni nso e me sisi o and there was no problem there senior we to see dank proke okay so wonum dank proke a okay sisi ya we ni na e be jai sir we dey nya me sure come on do back friend dank heba tonic woni ma duro me pa na se na mtumi ni na na mtumi dan so me nye bi no no o chale me taibo papa sir no me see a dank fight okay na so sure koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amoja nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntanase na so me see a dank fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho si e fifi ti a start tell boy ya go Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebe die nkrato yi atu efiji ka ba ko se se di nu krani habaya no man di mu ebi ni paso eye di an paso esa be abo mo baji binwe paso abo mo baji binwe rana benu bio paso abrimpo mo so mo baji binwe ti fifue maminti anafufue one more the fue one papi paso paso ti fifue maminti anafufue one more the fue one papi paso Nominyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene so se FDA agedwadie nkratoi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Poku na obi ayekọ baabie na oto do nsa suma no tese de yenko baabie aha na kasache wadanfo no enansen ommo no homodi sempo wompem kai na se wampedra obekọ beba no ne dansi wona nipa nim nana mayenko na menko penkuhini ene nubina bi menuanom so obai se woko edie nkohini ne enubina ebra donek herbal mixture ewo ho Diamond Scientific Herbal for ene de aba eye mamadro papapa adwuma say ejesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pebi to ba bia tonto aduro pia na nya na ana akodom se tumase ne oboase kwantempo no so one abort college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me duru ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we die me dase what solve me problem ya mama papa kai we dey menyanko Donek Herbal Mixture eye memedru e manka ho obi a onya finche du nwotwe so nka ho upabi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agedwe den krato yetum Adi oish honey and about surprise Edusa Herbal Mixture and Edusa Herbal Capsules. Who's a dow complaining with Sissini Cocoa, Epe Achiwakade, and no jack a sepan and net. Could the brew a yama money mema, a yoko ni Sicilia redruck a sepa. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. And my member Gina Brand. Na a yemme. Na. And you say I was saying me bravo we. Sweetie,
Me the command mama adwamo. What does ye aye chuma? It's a living testimony. Kona kwajudi. What kaki ya I'm sorry. Obie timinumbi. I just append for. Kona woman kwadano for. Any the onion fear do me. FDA aje adwadi nkratoi atom. Okay, ya kwa anim safo ya no ababa behwe enwom no CDC bobo no mani ho sa we ya so passmpani pa medical ka cho se wiase manyina gie atum asantema gie atum sisi sama po menteme ho ase eno na ade beda so pass mpani pa ne apani po masibiri ama ho tete ya pese nyia ya no masundua bua no wa asantema mani ya fiefie mu na ya na eduru baabi a menteme ho ase ya oduru baabi a menteme tena me so me ho akonyo me a metime de me ho tena ase na me kan se bi kire me ho ewi ase asetena mu ni mu abrabo no ye ba na daje o ye sa na ye besa akono ya na mentinwuma bi ase do ba na nya tena ase yenko emfa nko yanim ma me mu akwa aba e ba cho ya ya fa nsem mi ade ne so wa mi aba haba mu no e ba cho yenko o hano ye kasa mu no ye abefo tino aba ni a kiro sisi ye no obata pa ye fra wo sei e ba jo mi din de afia akoma firi hin ne ba ye e ba jo mi fra aduaben ma me wakosam ne se ade abeda so pass penny pass ye nko moa e ba jo me das makosama ne se me nana bi de akwasi kwaye ana akwasi kwaye wo nsase miensa no me maami mienu yo maton mienu ama akaba ko o maami ne de he be ba cho maami ye frɛ no sei ama kwatma anti ya abno aboni din me maami ama kwatma wo asem kra wo fi a ye fama ha mate wo se ye frɛ no sei ama kwatma no ke yenti o ɛna akosia sewa enti endi nkan no na ma boga akosia sewa no wokumase ade beba ɛna na maami kwatma de mene no ana wo aduabe na me kodo asase ne boso obi pese oji asase ni free me say me beda me maami me kan me maami kwatma mu obi be na no pese oji free me anti ya from poma ama be na fa so oji free say yo asase ana ye mo amode na wo pese oji free ye ne bohye to pese ode ka ne papa de ho ono so bobam ezim beda me maami wa muya because ade beba kobo akosese wa mane ono so amuya ena asase no ekoba se wo muton baako ema abontam ne bi oyelanga ti dia tosu mienu ena me so me esunkunuma me ona abantie da akonyi ba se ko ma me se asase mi nton ena me se no bi amne ma oso de o se ton se ese wunye busuani nti mi nyintum ampa blada akonye otiwe eton asase no ema akoso esewa me maame eti na mienu no dia toso miensa eye dia me nso mete so no me nana no so akosi kwae no nukura ni nyame ni nani eha no enso wo no won sase pa no yekuya patra moko entosi ni ade ti aso ni edidi ne na ase kakrakra eti ya wasa ya le bi bo me nanan me maame kwa atuma yi wo akoso sewa wo nukura ni nyame ni ne mu ode obia ni wono ma ofi papa na wo maame wai me maame etukwan kwa abijan to no na chi mienu enti ono na chi ba ene akoso sewa no ti me maame na epanyi to ana nana se afia kuma me se nana o se wa ya de pa mani aso nti asase we me de ma didi so me ba panyini ana ne ba no ti kopim se wo maame ebeba nam se nana mate afede me wo maame nka bi jemu wode ma osa no na mpanifo bi wo ho na wo da na se me pa achwan
Ebi way. Bibacho ebi ne oyoko no okay wo de ye kasa. Enti oya nam ka kasa wona na no. Wabo ne pa ya de ni hwa ho no. E ma ne wo faase bi ani hono ma ye hu no. Eso ne de asase na di mu. Amma me nka bi hye mu. Me manche wo so a me didie. De wi an se papa mma me akoton asase ndi ama blood akun. Baby a fa ko a wo do. Me sa do no. Me ko ya si pila. Pila yi de mbebu sa ma me wo so oni mo hwe. Mbebu sa akoso se wa onu so oni mo hwe. Nukura ni nyame ani ko tu pila ni buwo. E ma me akoso se wa ne ba okumase. E kan bla we hu kofa police. Etuo kan ho ba me so be kire. E ko kontase. Na me nana ebusu apanyi wode apia. Ana o se afia. Am se nana. Ana o se asase sam de yem fa ko police station. Ti mi me na asiso. Ti ye dia be fie. Na wodi be fie no. Ofre me maame akose sewa. We ne de wa ama. Osa sewa ka chen se asase ne de. Ontone na pila ndi omusi no kwa. Ena o se ya ne obi ansolenko abusunya enipa buru be dunum. Ono ani nuanom nyina ene ne wofanom nyina ka ho. Fakwa kuduanom panifo nyina ka ho. Enom se sabogas wontone de anye mumi ansolenko. Yo ma na mi nua ba ko be ka jam se asase ndi o ma ton ama blood akon nam se na blood akon arai sabi o nya busuani ana apesa o be wura busuani mo hani pa adwen sa ampa blay aka ho ama o de apolisifo abechime ama papa no nana no ka kiram se sa mom na tie de a me san frɛ asam na kire ofrɛ de ni obi e ma ana o se so obi e ma de a nukure ni nyame enim ni me mfrɛ o mu mpanimfo ni ana me so me de bae boni bi ni enti o maame otu kwan na che de ba cho o mafie kura wa baba ako edi mfie be sai 40 years Cote d'Ivoire ho no ye na dwuma me ba cho o mpefie ba ho o ma de me kura no se wa ma da ba ko na me hu na kamini no senti a mebusa sa na sem no accuse no so ofia na eduru ba bia se akokoba tan ofiri mu a na akromedi ne manso akowe minima accidenti a mekasa ya kwani ni kitima maame kafra mesu abrahu sem kure wo mu asisi akra ne se omunnim se maame no watu kwan 40 years Cote d'Ivoire no bo ne bra omunnim kura se bi kura maame no wodi mu a eno tie musa se maame a wodi na asem beda asompa se mpeni pai omfiri abusuani mu ana eno tika ne maame wo ho aka sei enne bekọ ana won sembusa bi a mebusa me ho na anwumre yo ye ko na ye ne kitima enko twetwe enkomo simadu so emra sei kitima papa we no ne ho adansedie wo me ho sanse na watwe mienu pepe maami bia no ya de kidney na wa honhono said the na watwe mienu sa maame no yade no na efe kura kwa na maame musa se unni adua obedai asasa yade no afi sister no eba kura ne yehu no sanse wa honhono na watwe mienu o ma na duro no o no aya baba wa eyekitima panipa memo akwa aba Dr. Bibia Boko de nyame adumo fo shi ayache enye yize shi ayache etie fotie ukitima kitima ya ba center je emre bia si eje anase ye boy empa yi si ya ye kasa infection ho asem ne dikaka efi se infection ye yare bia ye dikaka kitima ya ba center ye dikaka kire Ghana for infection ye yare bia enye yare a ye waduru e wo Ghana ha na bibrim ha anase baby akra
na kitima heba center no anso na baba beti ama ya ka kiro se infection ye yare nso aye de wo infection yare no so esa ye moa o enti ya ka kiro se obi wo ho no ma ya de yare ya wo no ya abaya oni ba man shi ada o nso infection ma mi bi kura frame wo se abretire kura de infection no e kan wa 1 2 3 obo nse na eduru wa wo de ho ana mo yi ato atwene infection no kura wa abretire kura se ne Ghana enti wo be hu so ba infection nti sebi na se bonka enoma bi a enam no so no enya asem ketwa sanso ne obema bi won so so a ya de yare na wo no ono so so no ofolisuo ne be ma ya de wo no no ese ne be ma todua no entumi nyini de tia na te kete enti wo tie mi na so wa wo be ma bi ana wa wo ba na ne be ma nyina infection aye ne sa no aje so tutu America de no ba kitima ha ba center sa kitima ya ba santa nko na obehu sa enkyerɛkyerɛ ya kyerɛkyerɛ wi enti na ya ka kyerɛ sɛ sa yare wi no ya sa ka kyerɛ sɛ enye doctor yare e ka wa enye wadwen sɛ ode ko hospital because yare no mo na wutiriti no nyina no dem ayɛmoa na moa no so wurawura wi dim ba bia na enti na ya ka kyerɛ sɛ enam sɛ sa yare wi ya de woni enti no sɛ wo ya be ma na sɛ oba na sɛ mo hia na sɛ awo no ana sɛ onyensen a enam se yale ni nti no bo se enipa na kwa no ntimi nhia enti hu se oba no nyensen ana nyensen na sei obo hu de be ye kakra no yesensuo ba ana se ebosom ba me pa cha onya bosom ba o obi on so so obetima ye kama ami yawo na ba asase no so na nso so na ne yemade no amfom ye because yale na ntima amma ne yemade na amfom ye otwo mutan obewu ano na wanhwe na ya be ma obeka se okọ hospital na okọ treat ho nti na maka chwo se okọ treat a yare na etumi nko enye hospital yare wa gonorrhea na se syphilis bia wo so no me ka chwo se eyemwa blakitima ya ba center ne emfa kitima ya ba pada no emfa ma ya de aduro no ma wa emo ni nyina be wu afi honom se eye HIV for de se me se wo mo ji wo mani pa evi se ne se HIV ayewo na o tikitima ya ba center kan ko ade a me pa cha no wi kura na mpacho ye number na mde tudwa no e number na ye 0246 91 47 17 0539 70 68 81 eno na wan wi a wo ye be ma obe wa dwen se wo ko treat no na obe treat e beduru baabi no obo nse bi kura yare na enu hu biem na so ti wa obo nse obe memo jeje o pepe obeti wani ofolisuo na be ma na afo aka ketu abi si eno na wanhwe ya obi oni aduro na obeka kyerɛ sɛ fa be ma no bra na wonfa bimfa ho na wonfa ne nsamfa ho na be ma na be kese me pa kyɛ ode ne ketu asa na be sa ba fie na obi ani wa dance ye no ana ma dance ye no me bia meka oyira ode sa obe ma ne firi anim kɔpɛ obe ma kese ye no sa pepepe na sa de ba fie oti ase obe ma no de tia na be sa de ba fie na no na se wanhwe ya mo na wutiriti sa yare no maka kyerɛ sɛ wutiti na mo ani wura ho na bua no obetima akotena akotodwem na obekɔ no yaka kyerɛ sɛ okotodwe no awe amana kadompe obetima akotena wona ase na wanhwe a wo hyempaboa wona no kra wontimi hyempaboa nso na awuragu na okotena wona ase afori so so wotagu na ase a wo honam timi ye hyehyehye wo honam nyina na wanhwe ya obetu Amerika akɔbosum bi ana ase konfu ana so fu bi ho na waka kyerɛ sɛ wa wonu akɔkɔ bi na ɛyɛ wo na so ɛyɛ infection ya infection muai so ofiri ho no mo na so obetena wo yam ka tro se infection no yare bia obeka ko ka ho bia ye kranko se oxa na aye na se infection ko ka ho a me pa cho aye kranko obanum wiase aduro nyina enko se sa infection wo tena wo yam a me pa cho mo na wo no moduro pamomoa no obetima akokidi ho okoduro kidi ho a me pa cho eno ma obeye no ho no wa hia be ko doctor ne doctor be ka se okidi asai endi ko pe fufuro bra se wo ya jefo kra na okonya kidi no fufuro ba oforiso ya de dada no ebe ma na hye ho no ya de fufuro no ahye nkyai because breni kra ni se sa infection mo ano wode na no akoka ne de enye den a obedi awie nti wode mono no ba akohye ho me pa cho tutu America bra kitima heba center ye betima ma odura ma mo na wu ama kidi na ase no ase anwane asa ye kidi biem eye kitima na wo ho atimato etimesrew e ma obi enye de e na adaw na sa abuai enkakra na se me pacho so otime fro wosoro no ko wura spinal cord ma enani 3 days me so obi gina TV so yesi omfa the spinal cord adwiragu nti womra brochiri ne yenye ma no me pacho wote sa tutu America na bra kitima eye kitima ye be mo odura ma wo spinal cord na
ɛyɛ ɔya na anasa afuro no ni nyina bɛsɛ si anan kitima onya enkakrakra no koduru tirimo dia ofolisu na ayɛ ten because obohu se nipa omo abodam enipa omonya dracoma enipa obehu obi na no yɛ krote obi ho ne tirimi kura ntimi mfu obi ho no ma bese obi hu timi kuku saa bepem fom ofolisu ohu bi da enipa da sene no hu timi kuku ebepem fom hu ba bia ko apopɔ ni nyina yɛ infection ya eti mesiraw infection no na ade ba ko ehu kura kese ne se infection kan wa on se ohun se obi akonya HIV ni aka chen se wo ba na obi but be ma de oni bi unim ade ntra wan hwa wo de ba ko ne na mabosom so me pa chaw da bi wo ba kitima heba center na konya sa problem wo ma minim ade am de be ma mo ho se sa sentence me pia mo ho sampa yale no eya no kura dia wo so anya bi kitima o ti ase enti mesiraw wan hwe na se sa yale no so no se enya wurawura wa enipa omububu bebre no e fa ye infection betima bubu na infection so mu a be se wona awe no ana asa wona na kabo mu a ba bia pe bia na de wokɔ obi wo hono ma abekɔ na ne nan no aye tititi che wo ye no ho twenye ye o tiri mu se kura na ne nan na ade na ekɔ me pa cha tutu America bra kitima heba center ye ka ni sa nya infection ho asɛm nko na ye ka na me pa cha ovoli so obi frame abrochiri no ka kyerɛ me sɛ kitima asɛm na wo ka na ye no kure efi sɛ sa America akura de yale no wo hakura se Ghana yale no wo hakura se Ghana etimisraw ema obi na adaw wanhwa wunu abibi ni pa no oni aduro na obetima ade ama wana muana wu ana se HIV muana wu na emom obeda adaw no aka kyerɛ se faduro obema oduro wanhwa obeji wusi kanum half no wagye adi wo hwo anim ha abraduro nkuta no obehwo anim ha agye duro ana se osika adi tutu America bra kitima heba center ye ka sisi ya maka kyerɛ se kitima heba center ye duro ye de mawa che ye de mawa ono ya na ye adwuma kitima ye de ye duro mawa ono ya na ye adwuma enti mesra tutu America ama obi na adaw ye ka ne se no enye infection kwa na ye yo na emom o hepatitis yo ya ka kyerɛ se yale bia ye moa anam se HIV o ana se syphilis o ana se wakra na wobo ana secreces bi yale bia ye mo bia no o de ba kitima heba center e be mo odura mamoa ni nyina ewu kitima akira kwa wo hefa o kira kwa kitima heba center ye kira kwa no wo abuakwa Methodist church ho ye wo abuakwa Methodist church presby won echi o ha ne wo enti mesra wo kona so ani aye ntotontoto na wo hu a eno anso afa number no 0246 91 47 0246 91 47 17 0539 70 81 ya ye kana ye dia no sinu me ka kire bia o tie kitima heba center se wo sa problem wi ana se wo HIV na se ya ka kire se sa problem na wo so a se police bi na wo ko ana se soja bi na wo ko ana se kwantuo bi na wo ko a tutu America bra kitima heba center e honkuto na obetima ba benya yare sa yare we na me ka kire se tete ho no ofolisu se secret session no oba ye kekere wonsa na wona sei na se sane wa emu apa be free wi di ma ba no aye surprise ene ye nya sa biem aduan enoma ni nyina na se aduro ni nyina ba ye de ma wanom emu bia wo wi di mbia no ombe wu afiri ho ma wonya hoto enti mesra ema obi na ada ana se stroke bi na achew ana me pa achew wapoapo ko ba bi ana se sugar ana hawa me pa achew tam ni nti no ana ye kire mu sa na ama no tutu America na bra me sa kire se ye woduro bi ho se wo ho kire se de na ye sugar ye de ba ko petu wonu mu se ye no no ona wa sori awo ko ye hania monim ande monim kura dada e hye wa ya se ya me pa achew 3-4 days o se hania ni aduru wo de ane so abakitima ya ba center ho e gini nyina firi honom ama wo so ho ato ndi o police sa na tie ndi obi antutu America na me de twa to no na adesede pa na me de sere se o police o enipa bebre yare o mo pe be bia asa yare o but o munya ba bi nko efise ba bi obeko bia na mo ano nti so wa ba no abaji kitima heba center duro ni bia no aye infection ana HIV ana hepatitis ya o dia ne so oboda wuro makitima heba center o dia ne so oboda wuro dia mai kitima e no man ye di twa to ni akono
0246 91 47 17 0539 70 81 Kitima Heba Center and I know a common for say open papa dia Kitima Heba Center. San say papa medical catchers and a dance deal me at the person a drew baby at Tono na Kitima Heba Center and the Chila Quine Ewo Abuaqua Methodist Church wa one extra could be a secondary school and a D and anymore for Yadi Biada Yefa and Kodan Kitima. Na ama many one say ya de enipa benya so so a na ya de kuru ya asam kase pa o na sansem we no etimizi abusuan bia eno nti no asem penipa ye behwe na asem no ya penipo masibre ti ma me na osem din no de say me bacho afia akoma okwa na yo ma me ba bacho emiensa omo maka we baako wo de desu ya ni kunu ya lenti wantimi ama na fa ko a wo do no ko na do ho na anu nuanom na do ho na me ni nuan na na do no ko de desu ya na me nko na me do onko na wo do bacha ti se ko ba so mo agi firu nsam a ehe na abedo me ni baabi abedi bi bacha abusu apani we bacha waka ho asem a kire no o kan say ana ofre wo mo no mama am se me mfre wo mo mpanifo na ni nyina chi papa de ha me kran se me banche wo so abantie yi so akofa obi wo so na atonti wafa obi akodwi so nyina saso netie nyina ade akofele ni bibi sa bante ye otiwe ama okoya asase na ya bondi enka sa bante wati mi ba try bia brada ako mi ba try otiwe nka ho wati ba try ama ya dwiri eti wo banche no omo am wantu omo dwiregu mi ba try afrase omo dwiri banche na egu mi ba try manche no dia na na ewo so mo roba na manche ni nyina so omo dwiregu omo dwiri fa asase na so sen so tete bese na ka chem say kam yinu so me hwe na enu sa na me ni nyina no maton se ya mpa sa dia me ba try okay ababa wa ye ne no atwetwe nkomo ne maame safo momehwe maame na set for to no firi form ha ababa wa ye ne no twetwe nkomo ne maame atu kwan emfie aduanan ni na faako a wodo no pede wo kana set saade a si abusua no fa bi agye afiri ne nsam o maame nwi a wo akisu no se ona ato asase no owufia orofo ye ko 21st kene kemra na ye ba na yakọ na ye ne ye maame no akọ twetwe nkomo se ko adu a ye de bonui etisa 21st kene ke ye siatica expert orofo 21st kene ko ba no mi hu se ya de bi friend siatica na sa siatica no ya de bi ntim ya de ye papa anya asem ketwa ukotu abui udako abui usodi enyi ya pa na 21st kene ke ba ye no dodo no na akadem no nyina da odi bibidru so ne tu yare na se ema obi afa ne tampa fra ye manfo so yo madwuma kama 21st kene ke ne tu siatica yare ase o man Ghana ne abruchi mam nyina orofo yare bibre bia da 21st kene se men kan tro se wo de ba obetu ase no de amam wo mfidie pa na ne ye kase lab so a lab wo ye twumu ja twodwo so ye hwem ne hu yade kro ne ye duru aka titi a bibidru so e de tu yade ase na essence Ghana fo hia no ntino na ze ko Europe ye san be se ko South Africa 21st kene yade no a na wotu ase e de ma amanfo orofo se yade betete o pa na wo mpofiri mu wo de me ka fo 21st kene ke de ama se tutumrika ne bra na onfa ne nupa no bi entumi etu yade na asema kuma se ye wo hwa wo bi si so ye ne Super TV Super FM no
ene wo abrosan ba kumua erofo se wo ka se wo koma ponten na abisi sompa ana abisi 21st clinic ombesi kama wo bo ase behu yen ewo ho saa na nkran sunwa ne nkranza tachiman 21st clinic so ubehu yen enso ewo ho orofo ye ko yo sunwa ne nkranza tachiman nyinada 21st clinic ewo ho ye ko na ye kutu ya de ase 0540311311 0540311311 3 Herbal Center du papa dia ba so na tukoko ase 3 eco capsules Coco Master na obi a won master se de bia meka no eno ntino se Coco no ankasa yade no ohu 3 eco capsules no a entempana na wafa ne kuku ene ne nkaka efrise wahu se bibi eba se Coco na se betu padia 3 eco capsules Coco Master ena mekanfo na media ma orofo Coco no epoma tu help duru ba bia wani so wisi uyamu bom kru wo kwa wo minimu anu de pa Coco ena eyosa edu papa wo betumi ade atu ase 3 eco capsules Coco Master orofo yenko kolina ke badani heba misti heba apidan ke kwa yebenya bia to 0546107107 0546107107 Tabita Clinic efrew Tabita Clinic say ye can diabetes eduru prostate eduru infections pa de Tabita Clinic say usan Tabita Clinic on dia wanhwe na wo kwa wu orofo see ye ka say diabetes prostate no any infections no dia odofo ye Tabita Clinic ya de bibre biada ye fa enkodan Tabita Clinic wose men kan cho say abibiduro so an odi tu yade ase he massage laboratory no ekwan obefa so obedidi nyina obekire na se odi hye bi yade kura ofi a obeba ba behwe no ofi kama no wose men kan cho say dawuku adaje wada bia no free prostate scan no na be makọ ne be check prostate no na ha adwene pa orofo say wo check ma na yade no kura no ha duro no kru timi tew so no wato bia kwa ama me ne wan say yade metaka enipa benya wan na yade kuru ya na kuma so be hu Tabita Clinic ewo ahonjo daban Cindy's Junction ahonjo daban Cindy Junction enkran wo be hu no ho suwane takrade takonyina na Tabita Clinic eye adwuma no se men kan kire say anopa no nso kosi enyimere no nan obie adwoda kosi fiada bia Tabita Clinic eye adwuma nipa ho adunti ena mpempi ya na kraman kwa abeso eno nti sedi nipa ho to ebeba nti no ena Tabita Clinic o se debi ye behwe na ya bo nipa na yade ya papa orofo Tabita Clinic kwa bie ne kwabam se brei na ontu yade ase emfama 0260196219 0260196219 Tabita Clinic ena me kanfo nam dia ma obo Herbal and Medical Research Center medical catch obi bia research no makodo papa ade ne kind of research no fidie no doso hu ba bia ya de kro no bo medical catch o se me akora makoho doso akomiamia me nkyere bom eno to de fidie no hwe ba bia ya de no wo a oduru hu anu wagina no atwero oduru anu wagina owia no aka bom no mo anu aduru ndi ekwa ekobọ ya de no does it not just want me at on 10 na ye ko obo Herbal and Medical Research Center ye ko wo abrepo ho na wo woni so fo ma me dokunu no na edi enhwanimu woni so fo ma me dokunu no na edi enhwanimu adoato adumanu eho na obo Herbal and Medical Research Center adoato adumanu one of the Herbal bitters ba dwa so orofo wode Herbal no ano den ano nam papa adansidie no ankasa pinu akra ewofie ha mrantie no di ho adanse se ano den sisi yade etu ase namsan yade etu ase prekese pada immune booster dru mujawe anim yadru pa yekope binom na emo papa 0257472506 0257472506 obo Herbal and Medical Research Center orofo ye kwa komiamia ye nkyere wom wo ye bema miamia wo nkyere wom efiri se wo yire ka senye die hiani a orofo na eya akofa semaba bema de so owurawura ne afre miwura eno ena ye bema adwuma kese pa anadwo enye se bia wo do afuo ma wo yire ne ka so ye bema oda bi empa so adwuma so ese wo yire ho na bibia bewiem de dia na nyoma akosoro pa de ama na ade chia ya topono kama pa de a Cement Vital Herbal Mixture na make comfort na me de ama na Cement Vital Herbal Mixture and capsules no na hotedin ani agan no agan so je ni de wo kwa he petrol kura anase pe bombo
ato mpa no so kikibam ade achi a oyire ni bejo ho pa odofo yekọ ne yekọpẹ agan no bi entumi enom oba nom bema nom emanyoma keka esi ani yi papa bema nom bi wate bema o mema yo no so atumi akosuru yi pa 0240616061 0240616061 and 0205573345 0205573555 yekopa gan ni bi na yemu bobi yetwitwa bi ebema nyoma akonkan pa na asem a yeteso a ye ka no maame a ni nua kwa akwantuo mu no ono so wofia mefa se wone ne ba na enya asem anya asase ho akasa maame no ewofia maame memo akwa aba obatampa hwese green na so habamro na so ya ben ni mu kakra mam obatampa ne efra wo sei efra mama kwatima ama kwatima afiri hin ne baaye me fra aduaden ensem wa wo bai ekan eyampa ana se nyampa se yampa mu nkyiremu ne sei enyampa so mu nkyiremu ne sei wo me ba no na ye ni di nya no me pa wachewo ba de atoso wa ton bi ba ko eni enim se ye ba no onya ba bi mfa enkola ne nto me pa wachewo na etoso mienu nya akoso nso ne madua ne wo so nso oye wotonin ye hunu ho hwe ye enim se ye pa ba bi ma enkola no sabe di trato ento wotonin ye hunu ho hwe ntimpacho ye didi nya no ya wa asase wa mobla ya kotonen echiemu miensa o jene dia me sister jene dia acha so no gina maame pacho ane ana ayi atimpunya koko bi wo ho e pacho me ne me bai kra ne koyere koko kohwe ya oton na ye nyina ye den enche ana wo se o ma ye ne ema ye kire na onana eye de ede ma no eye fa ko ye ka ho asem me pacho wa asase no de tusu anwea me pacho ane to ma ye ne ma ye kire mse sa na tero me ne o me ye kire dia ne wa miensa die anko akoko abaja boso die ya ma wo mfa ama me frɛ me ba onua ba ma no e wo ha na tire se ma me se metie wuyi a modi kan ton ba ku mienu me pa cho nyam ya me ba ya wono odi kan ton mienu pa cho ane atimponya ena nya akoso na de na ya moton na mo ache no me pa cho amobla ana atimponya no de pa cho yikuku ana woni so ya asase pa cho obi na betoye so bra me no wan kasa na ye de ekokohwe enso ye mpacho ye tone ye no ye chemu miensa ama sabe obi afa ne lai na jese kwai bi so no wo de moton amoma ne bi so ton mienu no wa amamo mpacho ne de mpacho ne nim se bia sabe nkran ne nya ba bi mfa ye tenya dan ento ne enso eja sa ne te dia waya ye ntumi no nya dan emo hu nkru na me papa de ba ko pa na aka no a ton ne enso ye nya ye de obi anya kakra eni no oso o mayen ba bi ye ka ho asem mpacho ane wo papa wone maami maame no woni ofiri papa baako mpacho ane papa baako maami baako okay na chese kwa mu nyina mo dia ekwai bi so mpacho ane na chese wadi ka ton mienu abra wa amamo mpacho ane ba mo dia mo koton dia mu chemu miensa ma ni gina ne maami afa mpacho ane sa me boa onua be ma ne ho sa so me boa me pacho mu sa ne maami onua be ma onua be ma we mpacho wa hebi mo mfre onua be ma ne mame onua be ma ne mra ya wa wi na dance mami kama semo mame abakosem di akoda ketwa akora asua abakosem se ye ton wo bi wo di scan bi nti wo so me so me friend bona mane mpacho sana na kosi ko ya sam ne mi sa de de mi di mama ya ontrase mama ntrase asem no anu kada chebra ni mu ye fra wo sei fra me ya wasare bedia ko onua ba ni bajo an oni free maame baako wo so wa utu kwa he na tu kwa akoye na me wo ahafo kwapon ahafo kwapon
na wo bai wa bete se waton za ase mienu odi mpacho han mate yampa nokure na wate se de mo maami enso ton a oginam eje wo maame de na no so wabete ho asem mpacho mate ho asem na so bai o mama kakra tafere de hin bi no mde ma we na sanya di ya o mama kakra di papa de papa yakoto ye ho aba asemi eno no muton ne ni sise me kwaje ba mi sister ya obeburu mi nua wo fie sa dana na kai bo me nti ne wo se me kwaje ma mi sika ni binam de ko hwe me ho ya eno nti ne ma me kwaje oburu nua se de ne waye se me ma me mo se me nkosi piles ewo asase no a omo de ma we ni wo se mi ni nua ba ko efe no wo se yen nkosi piles nti ya nkosi piles ni me ma fili na cha nkosi piles nti obeburu mi nua abara na mi no ama yire ne ne wo obo dua no se sen wo se yen nkosi piles no yen nkosi piles no se ye koton ye nim ye koton na asase ne maame mo koton asase na ye ne kosi piles ben wanim kakra ben wanim maame mo ne kosi piles ni ntino nsuo no nya de enkunye e de be nsuo no obodi amani ampo de ye kurum ho a wose wasan wadwaye wasan kowura wasan wadwaye apane to ase wa hey wono awini na wo ba adware wo ko ho weekend ko wono ananu asem nyame na ko wono ananu asem wono ananu asem wono ma bonten a wo kan etu o me peso bodua no se ro sikan no kan no obodua wase yenya ye kosi pila no wasase no so amani amponkun eye mu kuro mu nsuo mpacho an wo bai bia metie me yere wo ho na me ni fie mba me yere ne ka kire me na chese wo ba ye de what se wodi ka ton sase ni mienu adi first one de no frame bo manie say ma nya sase bi da ho o ko ton 100 million nti wo frame no kan na mka chense asase no me magye hwi nti ye product bi wo ho mfa nkosi dan bi wo so no hende won tana so sebe yamba me nya ba bi dim bag yesi nti won no to se me bo a o misa no si dan no e dan de wasi so ho no tie sisi e dan pon say e4 e na toilet and bath and kitchen ti hwa na wote e ho no tie na wo e wote he me han dan na nyo okra na ka chenso nkosi na aba wanya baby do bag yesi ade no so wono ni suba ntimi ne ntena fie de na waye sento kwa ni nuabo na bia se odi maame mu mpanifa bebe gina hai na me makwala no nya no de ya asem ne pese awia bom ne mu da ho ye ba ya ye kan asem ikoya te se da metro ye hyehe beduru ba bi be hu ba bi anokora beto maame ya paso wakoton sase mienu papa me pa cho maame aha no ye kan nokore papa me pa cho anya nokore na me won kyire mu mene se ya mpa se product mienu akoton anya nokore unkyire mu ne se minkyire mu ne se me maame enemo ne baba akode osei no wa bi otimi ko wia obi dwan na me maame akose se watimi akofa asase e de ameni pa kro na no free okotwa no de akọ koko a obi aye maame ne free stress so wa beton asase ama no se sansanso no ma ko me ensa de maame se watimi ton ya mi bisa me maame kwa atime ya o se afia gbo o maame minim ho hwie o unsu nuano no ti watimi aton no fala abra me maame ne unuano no on unim ho hwe na me so me de akoda me mpanifo no mo so afra o me se de mo ye no enye me na na kusi ne ni nye wo dem sesi a wo se de mo ye na nye nsa akola no se ba se mo cha no na di ne maame ade e wo busuan no ti se asamba na se BBC utua 1 million me de 1 million sa na wo mu na de wo mu fa ko ma kodwinu na da TV no so no me ba twan na de wo mu tintin ni tietia ne se maame akọ se wa ato na emiensa mienu a aka wo kwaku maame wo minu mienu ni ye ko twa asa eye bibia na e wa nyimi afrim koko atimbonya ena amobra de ye kan amobra maame akọ se wa sase be kamensa me ne se oba pay otom me ne se maame se wa de waton miensa ba na nye wo maame ya me ba cho me bi sana se etu ni mo hwe wo se afia da bi o na just wo nim ho hwe mesi yo ma eno na ma wunya me so minim se me maame ni wontim de buo ma anya hwe eno so na ma wunya enyina so se wo so beton bi na na da bi o eno de ma anton ti ano no
Yes, say wo bo ko andu se wa ton mienu. Enya no kore na me kire mu ba no. Eti ba ko e frɛ na mo bra no no. Me ne nyina ne kotwa asa. E na panyini no twa asase no e kamienu to ho se eno de on ton ne ene e kina. To wa mo obi de fa eme ene fa no so. De ene ba no ko wie obi dwan no. Wo de ahye nanan. Ti mfimfini ne wo de no. E na o ma yen miensa e ton che. Because so am bia na etro ena atimbonya ye ma obi koko ye mienche ena no so moton ye na mo mambi ono ane gina ho na de wo ka ho asem de na oba no de no de owo omon oba no e de no eti oba ne de mi wadi bi na me so ma di bie but papa ne de na ode ma miensa no moton mienu ama atama wo se wa anya bi unia kwa ba ju anya bi ma anya bi mienu ti ba ko na papa ni hira so ma ye no mienu no da nche no yesi e che dia mo fa hu sika no mla bla da ko e ton ba ko e na language ni ton ba ko ai esre so enti se we no se o mi ho a na se papa ni dia no one by one we ni dia obi aton bi edi eno dia me fa ma eno dia ma me ni dia me ti ase se me madi bi won so aton bi ama bi ntimi ye bibi a ebe nyame na de papa ndi a ode ama ma miensa e de mmatika ton mienu ti se we ya beton de a awsa mienu ni sikaba ni yeton we ni yeche tanu mienu sika amade a e sisire masem no ti anya no kore unton bi minton bi e na wantin so ni se asase no se mi mitimi hu se na amade a na madi kan akodo ti said aseme pre bo se na obi ko sama me no yese me ba be bom mo amane obi emfi me metimi aka se papa ya oti we ono na sa mo papa no odi na ade metimi aka se me bo no ho ka na oye krata we e ma me ana so odi silent we ma me no papa we no oni ho de nanso e ba ye no no wawu ona ye na yie sa krata we ye papa ko si ko ye no me pa cho an ono na di sa no ma me ko ye krata no to so eno na omoji afru nsem sisi me pa cho an eno no no mo ton ne sei announce price o ma mfre me kola de make no nya nyima no ntimi gina de bigina o eno na me kire me se wo ma mi bo ko adu se waton mi enu ania na da bi papa nya no kore na de me nso me kire mu ni se baabi o ho no ma yetimi kwa sama me wa hemfie ebe ka kire mu enyina obi entimi nti de wo se atimponya na o se maton na upa ni pakro na obo ho eka no ene momfa musika nkoje Sabapa oya oti we. Oba tampe. Sabapa oya oti we. Obey. Me fa na dance. Me ba. Odi ma me no sabapa yi charge me a. O na ade asem no bre me se me kama onye sa. Me ba cho. Me kasa na wa mia wanu me tumi ajai. Me ba cho mate. Ma me oba no se onton asase bia. E ho asem te se. Me pa cho nyankoso no waton, atimponya so waton. Panifu wa ha nyina mu ni mu abakosem so waton. Nyakoso Mo ma papa trase. Nyakoso nya na utone ye. Mo ma mi bi. Nyakoso nya na utone ye. Na e kwa no so koko. Nyakoso no so ani koko, mo e bi. Koko no ma e bi. Muti koko no ma bi. Ma me mo nyai. Na busiana ni de ne. Abusiana ni de ne. Why ye koko? Why mama? Ye. Uti di u mama e ho yesie ye. Na mi no nya to say. Obo ade da ro ma ye. Ye fra wo say. Efrem kwaku buache. Kwaku buache. Mami wo die no no. Nana. Na we su e. Me ba. Asemi o mo kan nyina no e ho pani sem ne say papa. Ho pani sem ne say. Brani mu. Me wo pa ye fra na kwaziko aye. Ena odo anka afuo. Ena ode ma anma. Ni ma no ye miensa. Ena ode ma ono. Ena anka no wuye. Ewuye no no modane ma akumanyi. Na odidi so. Akumani didi so sa obi anka no hwe. Obi atunto no ono aka zo anka no kro. Ato mienu. Mimi nsa nti ho. Manyini eche o mu nyina. Ena o mu nso ton bia na o mo ne na che. Ena me ofie no obeka kire me se asase no a o asipo kura dem ho no. Kaya se no
nti okoton na mse wotani enye ye na wo dia ka kire wunianom na no nuanom nyina anye ko na mo nkoton na mo nche se mo de manso ba so a mo ofa na de ma mo ajapade e wo so awu meka se ma fama ade ano hene na abeko me na na so matem de nana me kwase ani me di me nyina o ka se me what din fie say e di o twinsia oh ndonya me me fitime kama brenya me o ka cha wo so kuni o sa ko no don kan kure o ka kire me se asase no beje papa na timi ama asase no asemo ni wo fa na ewuo no ma asase odidi watem ami me ye wo me mimi ye wo mimi ye wo ma to ma obi adi uno mo na aye wa wo so beje afiri mi nsa abra na ni sa de da mi ma shani pa na yale ya no na wo he sabra na wo he chese asase no de wan to mi ansin ketia mami waton mienu enya no kure papa enya no kure sana na kwasi boya sam na me chira o se wo watu kwan mimi babu sa no se kwa kuma me asasi ye eje edi asam na wo kan o ka chem se oni ho hwe ka mimi kodoye wo se oni ho hwe ka oni ho hwe ka ye sama me no ahemfie no eni bakro obo me ho ka no on na wo so nti upa mo fa sika nkoje eno na mo se me maton no ena de to sumienu o moton ya papa da akon yito ye no akora mo bo ya ena kodi dance oje me jot packet adwanti ma ho fie aburu fie duonu oje me jot packet no se fia no kure e wa no se fia miriam na akosi koye ena na no o charge o enya nchen o charge o wan charge me jot packet I'm say king size and oje sanya papa we so na sasa si da wo ya muton ya en ko obi age ko obi nso age so tia se na se dia wo san no ma ko ya wa e beton wo ye dia wo se wo ba dia afiri mi nsam se maami e bitie wo ye dia papa na chese ye do kwa ahemfie nipa kura obo wo ho ka no wona se wo sasa asene so enti sa obo kasai a chanti do na me kana say omo kotra se na se de obeji wo mo no acha enti me fa ne se manipulate na wo watu kwan uni ho na wo watu kwan no na watu kwan me hu sami na de anwo obi mfa ana ma do na nipa kura ko sama am se ono ne dia ampalifo obi anka ho we enti mimi ya fa me nko yakọ adanse o mbibia o ana mi di bim so ni skadi tuaneka onete so de atoso mienu papa wen so ne kodi ba kono so ho adanse tinsase miensa no mi na mi gira gi ni nyina de si ho onu ni esame boa afere be na se sia no mame se sia na e ba se sam no ye ne si nkomia mo ya che sa wan to ama no dabi e na wa won fa nche no dabi ba ne ka de yetua ne ka o de ska ya sa se na mai mo eno na mo no mu ntimi mfra mi misame e na hya mu na na nyina aso ma ton we wa fra me bisame e ya asemo nana e bi afia na wo so no ka no wan ka no kure hwe wa di timi fa ade bia wo no an ope omu obi awo yebusian no mu mimi mu obi a omume asase no okoton ba be ka kire me so okoton na asase si da bi nko an de ani wo anuafo miensa ana modia wo ye nana wo mfa ho bi wo motoni a ani ye ma obi wo ma me ni ha fa so ma me anam no asie enti sa ade bi ba ni ye ya afatu utumi anfa so se minie ana minie nani so ade o ka no didu atem odi ani ade na je ade na kora na me de kora misiro no wonye ni papa ma me panina so nana no me nana no na ne ba menhia fi no wotimi a charge na dwotu saa oh nana ne se kanya no so akasase ka mbanya aton ka mbanya aton mi meni me so mo ka ton so me ni ede me be ifo e ka mbanya aton Papa se o si asase no nton me ba twan na de he na okoton ya odiko si dan no me o mo na aka me nua o ya tukwan be mfie du nwotwe asa du no oba onye mfie mienu kura o mu na aka de a kire no so beto na aka bi on na nya no mo aka kire wase onua ne se onua no se o frɛ no e na so won koton
Obwa efa ko si dan. Obwa 100 million. Sika 100 million etimi si PA9 toilet and bath. Eboso. E kwa be na fa so si dan. Papa, me kwa me fa so di si edan say. Me gi loan na me de aye madwuma. Ti me gi me loan bosom che abutu oja. Me gi a ebi a 150 million 100 million. Na me tuya na kakrakla. Sa me wi a na maje foforo. Ti me wi a ai nyakoso de ya maame yi kan. Ya nyina na etu so anwe cheye. So de beto me so se me afia koma na me dan. Me toni ya ehun anwe wotu bi wodi bi asi wo ho dan ena me so me je me maame chefa anwe na ya me ensa ekuo me ensa asenan eno na wo ya no ni ha ena me ka cho se ya me se dan ya wie o na me ne mo so na e be ne dan ya o se oni sika na ni koko afi no wo ye na me se mate ena me yanka sa me na mo da ho kakran ena me bubu nua me ni me kuri ene doma o charge me a na se mafa bobo ya na me twe sa me wi a se 100 million 50 million 80 ni meji no bank ho a na se me di bi chibo fruit na me di bi nsusu ye patra ye wakua for de to me a bo fruit ni ti me teka no ne nkruma na mete ye no aye me mfa so na me de aye de me pe me di am ewo mu no eti sa wo ka kire me se wo ban bo na me se ya we be plaster baako na dem me so na me high bio na me se plaster baako na dem o si sister me koko gu apaso bottom yen sanan enti se me wi a me den me ba be ye na ma ye bi adem dem ti an se ukotene fie wem no akotene fie wem ama me de akoto obi anim se ya mama ne bi so onye na ma onomu ya eti mu na maka ahara na obi a wahwim dadaada na afei ene wa ba onya fie mienu sama sase kura eburu mfie be de ho akora mo bokodi adanse obo so amotoni ye ebi ene won ma amofre me ene mama me kapre ebo so daako anti amodu fie ka ho daako osebo na ti sase no so twa blog nyina guso enso papa we de kodi adanse sabre nkami wuya ye kumia ke ye kumi nkwase ye kum me wo nto bi ni unu nua ke ye kumi nkwase ye kum eti dia papa na ka kire me se wo dia no de papa nso chenchira obaji afiri me nsam na me ka kire se no kro pa dia yes wonim ne oka panipa na wate ho pani sempe se ne nana se biaku se bianya ado na nani ha no e peshira asase ne so de man da me wo fa no wo ya me nam di na ade me ne se according to maami asem a wo ka no wo se hwe pa bia wo hwe ne nana no a na nani ye ne ya no en wo shira asase so ye ho nkrata de man no anya no kresa me ba cho sa abra mu san mam se na wo hen na no yale na me yareka wonya busuani bia mani ntua ma na bra ensase a ode ama wo no ensase a ode ama no etwam be de ho ba ko gina ho 14 acres ba ko gina ho 7 acres 6 acres anso so pa de ho no man de wan kopri bio de me ka kire ho no eti na ye kamla ti same masom na same me nanan de ama me a wo ka kire so obaji afiri me nsam ena me ka kire so wonim ne ya wo ka 14 acres ama ne mana ya mobo sanya me nsa we ana ye ko hu ya 14 acres untone what ton 14 acres abele nkwala ofie ba ko 7 acres 6 acres 4 acres won ko ana na kwasi kwa yasase de ani ho kro ana be nwoche na abedi ho ebe nwoche na adi ho ami amani 54 years nya kala December na 55 years panipa na yenhwe ni si ana wo hwe no wo bodin bi wo maame baako wo se ne ba no ko wia odwa no ne no eya ampa se ono so waton mienza no jise ni apo no ton ya no wo ma che wo mama ni bi mienza ni obi ani ho ma mi bi ana wo so waton ana mienu dia kwa atema we atimi afram se afia asam 1 asase 1 2 3 nyakoso ana what they say koko na atimponya ana amobra na amobra wa onum ton sa boga twa miensa ba ko ne eton ye o ti an ga sa boga chemu miensa ampa so chemu miensa dabi asase no wan chemu miensa eni mu anfa bi anto ba ko fe ye me e na ode kron so ama apia se odwan nti o se e ko wi adwan
etu oba no kodi boni a me da me maami ni ho nti okodi boni a na ma kokoasa na ma koton keta ase je dio saun aja enti me pese me hu se de wo ka no eyampa se maami ba ko no le ba no kodi boni a no akoton sa ase ni bi dia akwa akotwitwa age no me de me hu nsada onte so da se wo ne ba kodi boni no ma akoton asase no motani a wo mama ne o mu fie mu asam de mintimi nka bi wo ho adai je se me wo na nyo na ye busu apani wo aha me de me mane wo me mane wo no ana o mu so wo mo busia o mu enti me ba ya na ma o de krata be kire me se me na me wo fa kwasiko ye de asase a kire no amo aye so krata na so na me wo fa wu ya na me ba ya na ada ne ye trans no wa mama ne was me wo dance ni wo na me dance ni no was ye nsia doctor bia obehwe wo fa no wonna dia dance ya ma me na me se nya no kresa krata no ye forgery anya krata papa busiani ho ne dia dance ya ma wo na busian wo ne bi ni ho e bi tenem was there bi na me se nya anya no kre na sabra ba jo na wo hen mi da sabra ndia me no kre ma buru obi da prison oh adam na ko ya chi wa ko to prison na ya hu ba hu wo fa ase na me na ko ma pampa ma hwede na me dia ba be tua na ya ne ka wo na hwe no dance ni wo ho nti na me ba ya no dance ni wo ho etinya be sadia America ni me twa ntra dance ni wo me da ma me kuma sa me na be ya no yi owu ya ka kire wo se mami yi ada na wo ka no kole won nya ne ba ko won nya pani ye ti o me ba na me wo fe wu na be na dia me na me ye wo fa no yi ana me se na me wo fe wu ye na me ba ya ma ye na ye no wo di krata wo ya ma wa de no wa mu mama ne na dance ni bia eni fia ha odi dance ye ma wo se kosiko ye dia asase wo ya tell you kan ne me no nya ade na chese busuani bia ni wo san bie dabi busuani bia ni wo na dance ni so enye busuani dabi onye busuani enti me misiansia na last kwa me ya na misiansia krata bia wo ko ye wa hwe adachi bia mechi watum fi se won kan okure wakora we dia asamo betu anu wo mo busia ma ne se busia akora esi mini dance ya ma no wanti mi anka ena misensia kan sei ena o si woni dia akora we na ha no se woni dance ya ma no ti no na dwen pa no de edi sa dance ya na ma akora no na ya mpa se onana no de asase no che no me de anya no kura no kura nka mo fa no be kan kire me ko be kan kire me anka ne wo mu da mu ba e no wawu obusa asa de hwan ne hwe na owu ye na ma de krata na ya ka no kure me de me wo wankasa di na ade papa ne wu ye no wankasa di na ade ni hwa hono ni ade no emu hwan na timi ka asa na duro ba ko yakoto amanda wa no drakuma me ma no de ho usu ko school me so me ko school ni bi ba onya ni papa me nya ni papa papa ya kasa di na ade me ma ne mo sa si nyina wadi ni nyina boga mo yensa me ma ne mo sa si nyina wadi ni nyina abla wo papa de o wan kopre obi papa wu agya ne o mo nsase wadi nsase ni nyina wodi asase no wodi a owu o ya krata bi ma wa ya krata bi de ma kanu kura na asase no wa ya krata de oba no so ye hwan ya no fa wadi a wodi a oba no mo fa na mra mo fa ba na mo fa wadi a wodi a ono no ni we ono no mo ko chi mi tum nti ono wo ni ma me mo fa mi de mi ni ma na o ke kan se ye me ke kan sai ni pa na wo ahwe no wodam na ye den na wan oba obusa de o hye na be na oba na ye no ye krata be no ye to se di na ade hye na me wo fa wu na mi na num di na ade wo na di na ade na ho na di na ade na ni mani o ai ensase ni nyina wa fa ni bani pei se si ano eyampa se mami wakoton sase miinu no kure mi me fia ba utu ya omla ya umu mi me chini ba mi yolu asa mi ensa no waton bia masan waton nya ko so waton nya san ton ewa he anwia me no ma mi mu nyina na che ya ni di nya no me si omu ma me abe enya no kure asase na enya no kure this ya company fo nim no mu hu se sasa ma America enya no kure eti a wodi CP se wokọ ahemfie ka obo ye no eno na ma sase ne akwa akodi sam no sa tesi a no yesi nkonwa mo na ye de sam sika ma na sase no wanto dabi eno eye ba ko no
na second one so e second one na wo mu no ye nyina na etu anwea kyeye awo ya mansa ye no wo mu ne bo hye o mu tu anwea na fom o mu fom be wura o mu maame o mu aka sa nuanom o mu maame anuafo no ye be na yasenum eno ase kwa atmaame wo hobi no sa akosewa afidie na fom wa wura mo ho no mo tu anwea ni bi eti sabe ya mo nkoda aboy ho na mo nkwaji musika ampa manipulate wadwini nya adwuma ada na wodi matama tunte wasu kono ma bedi matama atifo dem high shit dem high shit eti sam de ene de ene mo frɛ no obeka no kure wum bia de akyerew saa bra no mu na mo ka bom ene ye ya aka nkodi ni nsam ana saa bra no so akora mo bono anso hu se ne ofa asase ibi ni ampame makosi so ofra mu nyina mo nso mo ama ono so ne kodi adanse ye saa eti se sia ne de sam de ne to ho ene ba bia mutu anwea ne de ase ho saa asase de na aba so de ho no ye nyina maami we se na ono me ofa kodware de maami na mdo ahwede de mu ya ne sam papa maami ye ni kunu o ma bo aduro bo de etu anwea ni wo kan sam de no nko se wo mo bo ko adu se waton asase mi no me ba cho nya no ko utie me ba cho bi sam de no de waka se wa ukobo eka wa ahemfie sam the boss aka no wonton ma sam enti ye ko tua sika no ma sam a sam be jam me ba cho na second one no so wo se mu tu anwea na obi be wura mu di nim nya me na me itu wana na etu abusia wo mu maame no na na adu twwa de ho na na jorenten de ho ena maame amechi fan de ho anuafo no eti saa asase na ebeka homa na o tie me de ebeka homa na ye mienu no eno awai eno no wo mu nyina o kan ho bi ne waton ama mbie wo so be ka je sam maton asase nya ko so nya na aton ye ena afre me eni boga nyina nya ni boga ni ko nya ni boga na mo ton ma bibie awo de wa nete wo do wanwia si wo dan ena so ma nwia guo me so ma nwia wo ho a me so me nwia no me ma meje proto ma eti sa nwia no guo a me nwia we sei me nwia ya wi obetuma ko sini de akwa wa ju abetuma wona atone ye me mama wona anyo na atone ye nya ko so me na atone ye oba tuntum yi papa oba no se ko adu ade bo no so aton sase mienu no ba ko de o se o sam ho eka bi asam di na chi ko boye si ni sam trase ese ka no a sam be gya asase no se ba ko so so a mo ko tu anwea no eno no nyina na sa aton na chese ni mienu na we he papa me po acho me ba na ka se makọ akọton asase a obo anya akoso no ma nton wonu na koton ye wa mame me po acho o ka se o ma kagum me po acho wa mame o ka se makoton mama na bia dia me po acho obo wa me ba acho na de hin na ma ne ye mienu no me ba nya atimponya ne nya akoso na ye ka no atimponya ne sam yidie ya ya ka ana nya akoso no so no anwea na wo anwea ne bia abedi wo ho ana bia abedi boga ho boga de odi sika da boy ho na ni nyina ma me kasa ku microphone da boy ho na ni nyina ko da boy ho na ni nyina ko si ye ho na wo tone mutu anwea ni wie ye na asase mo ye ne dai ono no tone o ma tone ana wan ton nya mo mo tone nya akoso me metimi aton asase na ejam ma no de papa ejam nya akoso ejam ye dabi ya tun so ma me ye gina ye ho ni wo ye dia tu uma asase uti kuma se unim so me pese me ti bibia ase papa sam de no nko wan no o se won kasa o tv so me mo aba be dede wa ase na mama security police form papa me pacho no me mami me pacho ja me pese me nya clear understanding sam de no nko wadi hu nko pacho mate what ma say pacho mate na de na ka ho ma ne ye mienu okoton ye me pacho nya akoso na o ka no eno no me pacho o na koton ye eno wa amamo me pacho da bi oton ma hwan me pacho minim de pacho oton ma no fi so oton wa ma ya ma ni enti na mokọ ho a obi ya so adwuma ya tunsuo enti se yakọ na ya tie me yakọ na yakọ ye hwehwemu
na ya pase maami waton wa se de watu nsuo no be yiniti ana wonte ma se se ayampa se waton no so won ka no kore de o yesu adwuma de watu nsuo ho no ye kɔ ne ye kase ye se nsuo no ye bagi asase a nikaporo betwi ne ti no ami ehu nipa koro ton asase ne ma what ma se na ye tie watu nsuo no maami ye gina ya asase ye ya ko dank natural healthcare complex what for dank se men kan kiro se adie bia ye adie bia da dank ebetumi atu ase e de amawo na dank ba ye no emfie du nani nanim wase da bia da pachi number 2 eho na dank natural healthcare complex wo na wo so manfo yade bai na de ko dank aso ya ontumi etu ase emfama wo orofo dank se men kan kiro se wo kina da wo ye adwuma na wo manfo dodo a ebu fa so be pa yade sa no enya asem ketua kra eno tisi e kopachi number 2 dia wo kina da dank ye adwuma City Life Hybrid School no nchen hwa ho na dank natural healthcare complex odi ni dwuma na ahutofie no a omanfo e de fred dank no enye se bia ahotewu na nyuma pa wayo ne yade a wasan no eno omanfo e de se din wei e de amadank natural healthcare complex orofo wa from kwan pa dia yemfre na yenko pachi number 2 enem san yade bia nyodo yade stroke bia dank betu ase e de ama yade bibire bia da yemfa enko dank natural healthcare complex 0244017556 0244017556 and 0266593330 0266593330 dank natural healthcare complex orofo benya simple nipa na watie na nwumere bia na watumi ahwe wani so ade orofo fridge papa yetumi di nsuo hyemu na eye nwunu na empo odi waduane be hyemu a enyinya no orofo gese ko Osborge Enterprise men kan cho se said you see dwene Ghana for hono nti no ton adefon emfa magana for de biada adentia efri se ensuo to efom odin wo Ghana ha ahokyere wo ha enu ti tv ode eba no odofo enye de amanfo bi kofa ba grada dwaye no na ate asim ni bi odabi we de wo se Samsung LG Philips enu tete tv a eho odin ye papa UK eno de tv efri eba na hotel tv se medical kan cho se hotel mpa ne bre na tv eboda ho de ono de emia no soa na eta ne baby orofo yen kope tv ni bi ento ewo Osborge Enterprise Samsung LG and Philips no etimi nya simpe nipa ahwe kama se ye pe fridge papa de American fridge o eno na Osborge Enterprise wode eba ebu akwa o one twere akodua JHS no na edin hwe ni mu na buko Astown so Dr. Mensa from Otasi rank wa Osborge Enterprise TV with all sizes ubenya biato na watumi ahwe wani so ade 0277788845 0277788845 and 0244363663 0244363663 and 0242026375 0242026375 Osborge Enterprise TV papa fridge papa what they abre Ghana for wonderful Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital and new papa what they abre gasro no boa memma papa enya seketwa Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital edu papa what they aban memma Martin Faswo or for odi donek heba mecha abegwaso we de memedru memma nti ha yie or for eduru baby at esa nyoma bitumi ginagina so kama ye kasa nyoma ginagina so a ade me efre wo bema no eyo fosuo pani no de bo wanim ho no ene ma ye bema or for eduru baby amamunya den wate se mu anye den a ema no betumi adwane agyawo eno nti edu papa wo betumi ede aye bema no watumi akasa ofie no bom se bema no eye donek heba mecha eye main vitality yakọ ne ekope bi hefa na akwa obenya bi ato okumase monten so ba bi ato nduro etuduro nyina no obenya bi ato saa na sunyan no so obenya bi ato konkran o kanshi drugly na famo nyina obenya bi ato ashama tema famo obenya bi akọ dunkwa o enso so ye doneka ba mecha memeduru orofo bema ma osisi mu nyeden ma osisi mu teduam nyeden teduan mu yeden a
ebetumi aboa akwani ansa nyina so eduru ba bi na so oba abrabo no na semo a obema na so ode kokko a etimi emasika ba ubutum enya asenketoa no sika beba abotomu a gisemu ayire Donek Heba Misha and I make comfort na media amount 0246 727 677 0246 727 677 and 0249 208 252 0249 208 252 Donek Heba Misha and I say 0575 215 501 0575 215-501 Donek Heba Misha me vitality eno ena ebwa mema wa kwani ansa nyina eso orofo ye ko hefa free screening as life care clinic o asese ne kama pa na free screening and life care asese no orofo ke hu behia se obekọ na wakọ akọ miemia wo chire wamu orofo eduru baabi a Ghana form peche kapoko eno ti na tena ko ayes onu onyade o ebisu na eye pressure ehye ne ho eno ti life care clinic say eye free screening a wa hye ne kama ofiti ase 3rd April ye ofosu obusumi ne de toso miensa na ofiti ase odi twam akome ebusum ho na watumi ede aboa obibiada ne honam edwojo no yade biada yenko na yenko hwehwem free screening ye life care clinic omode aba ede ebeboa omanfo da bia metakan ama me ne wan say yade nipa benya so na ye yade kro ya yenko free screening no ewo life care upemu ensembusa bia na wafre wo mu ewo homa we so 0594 242 528 0594 242 528 and 0540 588 731 yenko free screening no a life care enso ede abadwa so no yenko computer so dwede emra sisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekwa so kwa brochu Kwaku, afraid I'm a co. Then crata cranny. Hey, I need my connection man for den go for secret when you to the musan. Oh, Express Group had menti. I couldn't to hire for. Open so to Kwan Kosiandia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. More person to Kwan Koye Jumansu, obey me the Wako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi, Asafule by roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Humacho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Roll Yasika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize.
prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. If you hire it, maybe can't catch or say you banner the you. Your course was a nenso so. Hey, I say. Panipa memoir quaba. Bibi aboko. Yamiado. Your friend was saying, if Remy could use Sifa. Could you Sifa if you in a buy? Patching Fred Yarding. Ufra Busuini. Patcho Debbie, Mayerne, Mamma, not Nabe, Fishabe, Dua Sammy and Son. Tinka, woman, Bibisad and Kayana, Muka Cramit me a can. Bibika Crass, some no idea. Yentio. Massam Tiani said, Mary, at Timpunas Aseno. Ocaso Antonia, how dear Schmasaka. What fans what tongue? Fise or J. Busiano. The acquire say, Yayan Crata, my boy, no, Ama, with his car, my made it so he castle to chance and Bordanos. A dear hen, I think Puna dinner all can say, no manson also, oh, my wife, no manson also, and I send me in that quiet manson. And I'm my wife, no, or Nick, or Mutu Train, and Tiba said, Simon Hobel Musano, and assassin, a J man send a sanitary, or my iska. The Oma is can out the Yatrich Mountain, the Yaka, Oma iska, now on farm. 20,000 ton chance. Not just some no, why crata, my crataman, Pacho, near somebody, not just a quavis maton, yaton. Na second one, dear, Kitwane dear. Media, so I told you, minimum she. And he said, Honor Babu with your two should cry honor, and yet Bushanadia, a mammy, me if any age I. Nasasi Hoka Mutuania, a motun shoe. Mine or two fence on a fence on a club. Now, what two shoe one chain. Now, my assassin Cromocana, bear one plot. Now, could two anya said the wife for Cano. And I'm just a move from Busian Dian Cacra. And I said Busian phone called Tom Bew. And now my wife Kohunu, Mammy, or Henna Mamma, Nana Piana say, Nana Piana Mamma said, a Busian is Sino. Or what church Mamma say, Musi Tiamiano Coco too. The wife no go to and say a trip in Sia, and Odina could go to Plotos, or Nina could go Plotos. Oh, no, to through our nose as no yende. I mean to me who do my ano. And it's what Thomas on 20 Hodi. And also on toy. I hope never some the end the way a crataman. I crataman. Now, it says, Carmata ain't Mintia. If it's all quite a check, bear 3-4 years, won't Mintia. Not just a quabisuno. Say, some Cobo, you don't cover him fee. Na Oma no quarters and no one tis our tongue. Our tongue. Sana me pese mite. This is as an crime made you as a man, question made you as a bunch of some day. Aye. Say, Ubina or some no Toma ubi. So, na quite say, or Jima ubi. Somebody just can be ho. Na mine no person by a swojuma. And Timina made you as a bunch. I just say, I be Fisasi and now. Oh, there be a bush. A bush now. I quite say, Homtas, no more portrait farm. I say for. She says, I see Martin Tony, a portrait farm. Eventually, yeah. So I have okay and fancy. So now when the Kakran, I can't hold the abbey and say, the Omo Cano, the Kakra makes me a can say, my wife, not my maybe or no, him, dear friend, and I free. Into a name of wife, men, me do assassin, and me fan for no dog, the banshee, Samanusha. When I'm do assassin, and I free any free touching my buy no better assassin in such a chance as I fire area. In fact, me do a kind of shoe, me just some suja. To my wife and my man who swam a man because some man don't take him. Simon and Papa were here or tissues here, and I'm on Coetia, our tissue. And an call her, don't think just as 7 months, almost easy. Tina don't think as soon as I ain't in a shame, just I come on, ye, home, Bobo Hoka, Club, if you want to say no. If your mamma,
abro hene no yo hema ntino peso sisi wo yo adwuma na me de akoma ye na adwuma na pillar be so afia akoma de 2 pillar no so na me actually kura be last be 6 months na me da ho na obi from so form ho na me dua ntosi nyaado ane na sefo to no bi form akudwo bla na me bae ana wo se sabe so na kasa ni nyamu na ma do aye ntosi na me ntosi na me de banti bi frɛ wura mu nti banti ni wura mu no me do ho fuya kan ma no bi nti fa ta asase no na me boro so banche na me buru banche na ne ma buru banche no ache ama banche na akoma akoma na me kwa na me nya bi nti ho no me wo no obi frɛ me se asase no asase no obi tu na anwea no nti me kwa in fact na me sumi na me se ana mutu anwea no asase a ɛne yɛdidi so ɛnkɔla nsia ɛne yɛde hwɛ wɔ mo sɛ ni sɛsi na mekeka ne nyinaa nti agya ɔmatu na mekɔtena ɛyi no doza na yɛtu anwea nsoɔ na mekɔtena so sɛ deɛ ɔmu yɛ no mene nyɛ ho ne wɔgyaeɛ nti na moafo sɛ ne saa na teɛ deɛ a bankyɛ na ɔmatu no ɔmede bankyɛ maako maako sisi mo ɔmatu agu no ɔno na ɔdidi so no saa na teɛ deɛ aneɛ ɔmomfa no sika menyɛ sɛ ɔmo nsa anwea ɔmo nsa ɛne teɛ no nkɔ nti ɔmo a ne teɛ no gu hɔ a na mente asɛ sɛ me nua yi ɔbɛtɔ asase na sɛ asase no matɔn ma akora no a anwea gu so no deɛ maame no so ma sɛ na ade no wafa anwea no nti wasisi anwea nti wabakura na wo de ka kyerɛ nipa no sɛ nipa na obɛsa anwea ka kyerɛ no sɛ bia anwea no de anwea na obɛsa de ni afia koma ka ho asɛm na mmom nipa no ka sɛ atam se tenkyena a wo sɛ anwea no asase no watɔ nti wɔmfa anwea no na me sɛ atawo ka no sa de anyi okay wa me hu ani kakra na kyerɛ sɛ sam asase no de wama musika ni bia soso ya ton chance ni bia da no kwa se kra pie mienu pani aye ya ka nyina ye mo ye plaster nya he be da se ye ko na ye ne togbe ahaban keke azigbilbo sunkalu kagoka from Benin Dahomey enko twetwe nkomo mra se togbe ahaban keke oba Ghana memha no oburu mfi aduasa ne akire ni waboa Ghana fo papa enuti ye nko togbe ahaban keke ho wose ono de wontwa emoja wo nanso so no o one corner no kasa ya na emede se wose me one corner bi o eye azigbilgbo sonkalu kagoka from Benin Dahomey yanko ne ani togo ntwetwe nkomo emrazia panipa memo akwa aba ovosho me joshua bibi aboko de bibi aboko togo ahaban keke na soye asoye papa na de bia medika aka se togo se mfasida ene nchakase ma atifo na hwefo keke kan sem se ya won wi ase da brabo ne nsem aye di so nti no ma bi se na togo aba keke wo mo no ne kre no mo pe nti de keke nyina ekodu ba bi a wo dem fa nkodam togo aba keke dukro bi won bia betima pie obebi ni wi ase anke da ye ntopum ba jo mo amtanya me ni togo aba on da so no ame ne kasa mafo ntesa ye ne kasa mafo na we obi sase togo aba keke de ne wo ye me pam chopi o ye nipa on de ne kura pepepe ye na o de ye adwuma emom wo se fa ho bedan wo de ho bedom na sebe ade ye sunsun a ekum nipa se bayi ana se spirit bi e ha wo no ompene e ma ye dai on hausa enuti na ne ye bo ho dawuro ama togo aso ye boko na se togo amase ya enye se woni ha na emom o ye adwuma togo ye adwuma fitiano pa kusi anajo chiso ka se wo mba oso opede ne ne abere na ye kan ye kwa ye bai enye ngwa na woko medika ka chose me se ebo anajo no miensa no mienu kwa anajo no miensa e nkrofo bi dia ewiase nkrofo bi dia but wuni eni nti hu enu nti ne ka chose da wada no sori a wo se da me aya me ya na se wunnim ya na nipa bi taba bi no mo serew togwesi bon ho ban entra wo masabi akoya bi mekun abra wo animunyam entra me enyo hyebre enkoto dua nkom abra wonti memfuru dua ne sa no ma wo nyina ye o se ya ne sa kosuko no ma bi na ye o da ban ne suko no ma bewu na ho ato eni togwesi ebra na so ye obem sese togwesi ye ewo no ho ana se wo ba bi ekwa awa dabi o ewo bomfa ye ka bomfa doso afigase bomfa afigase kwantempo no so ufiri kro bi efre wa kyan krom ufiri kyan krom na akwa asotwe ufiri asotwe a bomfa ni asotwe kwa de ujiga kwa betima fa foma ko bomfa udu wa o de agia hospital junction fa afigase ka wusu besi bomfa hospital junction ye de number ni tudwa abomoden fa ewiase mentre on kase bibi ni wiase hwe no ma ekoso yi ya busua na anwiafo mo keka bomi
Uba Brunzambi and Nataba Babunamunim, to Jamba Bisre. And you 2 person would do him, and the one Casana will ma. Found them to go back. I know Quassam. Because only people will bury us in a more woman in Hano. Ayabasa. Busa denti. Sana Yamebo. Who bury us in say. Will be a yawan of Fofron. Ye John the Crisis on the Shabre. I be before yet more than. And you tell Crown 1 year in the ground. Ye Jalanate Mrs. Anna Shabre. Yasi ya de bi ebidi asram. Asram e ba ya bete ye no. Akran kwa hyedem na se wo osu a. Maami bitimi ko twa dan no hu hia na otwa mpoma na chi na ode asram ya akwala. Wa ye bone. Akran na ye bone. Nipa yenye. Ti ye kan se ya. Na abefo nipa aba omonyi hwini. Ti wo kan se obeka se oh. Enu ntu na mabonten a. Wo posters e ba abonten a. Enkwada nkwa maame nka asem cho se nya wuo bia na enyame wuo enne ezuo wadam Abraham kukum ho na ka kire wo so da Abraham kukum iwiase na okwa tutu na moko togu ahaba keke na so ye papa wontwa moja ontwa kokọ enne wontwa kraman onye dry pocket fasika baji sika dabi onye bi maya no baye de meka choso e bayfo pa na ne baye na wo ye no enya de ode taaki wo bi asabi wo di asampa emom de wo di bone eno de taaki no to wo se fa ho bedom to go aba keke fa ho do papa ifri beni da homi oho na eden papa ifri na bibinti ana papa ababo ne sesen wo ha ewo baby ameke bomfa pomodi tu na monko na kwatre kwaso be mantuma tinidi obi wa ampa obekọ no won wankasa no de da matusre enso so obabo togo aba keke ntesa pomodi tu na monko togo aba keke ye de number na betudwa pomodi wo se wo de obi bi wa kwantu mo ntimi ma ka che di pakose ne sabankumi won fanton twa no fanya ne WhatsApp won kasa nguase se me ye frame nipa sei ana kwaku usu me a friend say me maame de say maame na fa sende na de sende atobo obaye hu adwuma ma aye den obehwe aye den obehwe kwaku no amse anwanwade na nsan esi togui ho eh hwe togui wade bia edan bia wuram na wo kwa a odi wachi na ekọ na odi wachi ko wi a wi no dan wani ni wagina de asu nipa oye ono obo ne physical ene nipa bi wo fie ya bo mo baye se we na ku no we na asu ne no na wo bia seven preduasa yo hwese o keka se osum nyankopon wono na eye sa ena obi ayi obi anim edidi boni ntenne maame bi wona manyina boni baye ebi ananya ono a etena wote sa na opeso wo wa brabom na wo wo fie no ma ekoso a kotogo aba keke o entrance nkase da bibi ni biabi papa no ko no wa me se o ya dwuma da mu ni nyina se wo baabi na wutie ye ne a Pomodi oba benya baabi ada. O konkran ya o waje kotoku. Enka bone de anososo aje kotoku ne branch wo. Se togwe ko ebre branch e wo baabi. Na nyan enru ti na me se ya nso no mu ya okowie ansa na yakope na kira kwan. Kwa yemfa number no ntudwa ne. 0244 48 47 47 0244 48 47 adepa na ton ho odofo mo miekotogbu haban keke ho wate ofo kwa kud baby a na me nwan ne se eduru baby a obekọ baby a benya ahome no na bibi bo wanson tio ofo so ma menka se nipa bi nam wiaso ni obi na nam de bia wonde opa wo wasem atibo no na sem do mpeso obekanda woni obi nam na de bi opa wo wasem na eti no no mfa ne de ma ofo so twen ho ye oni pa bi wo ho a oni ne nam kwa na wo kosoro wonche oni security da na zo ne nim bia wo ko but opa musuo nka na nini ni nkomo ka kire se opeso okotogo aba keke obega zo jai madam fu bi kura so ko ye entesa sukura no nko ho na so nko ho won pese oni ne be pada sa wo person no nko an edru fi a yese bra na eba no wo fa na eba no anopa
na man for bono pron ka na mene horo we so mene horo kwane ko hwe shebiri kwane ko hwe shebiri nyame am osa ye wa branch ebu owiase ye wa baba bu owiase bibia wo owiase bia kono bia wo bi nanso me man se ne pe be ma betima be fa no oja na si wo wo twere ho a won ti ase ye wa branch ebu ofie sebe 1 million ko onya bi da eso akọ school pa kwa branch ebi frame na ya na dance die na ya na meme bi tu be bia me pe na nasem o kan nyina ne se unsa da na ye ni togu e kan spiritual marriage na branch ye ne se de na spiritual marriage no ACA hanon nenso okọ togu haban keke wo no aye kontomre case tio sa sunsumu nano ubusa obia na obia ne na ye adwuma pe wa betan so wo bi no ubusa nse sa sunsumu nano ene ono ani kun ana ne yire wona ne dade ne ede obeka se sunsumu nano no ede fa wo mo so to confirm wo mo to ko obi super ko mo to obi na enso oba no obawe wo eno ti ne ye ka cho san crofon so mo no da uno ma bi asai obi no so oba promise wa promise ko de bebre kwa esiyi eti ye ka cho se san no ma onyina wo bia enhye da mu nsu enkoka wano aduro bomodin kotogo aba enya bosom so na wo ko enne wo bitia na na me kwa so na sese togo se som nyame no da nyame emmom se wo yi wiase doctors free wa ya hwe honam de awia sunsum de eye wo mo a ayi togo aba iti kotogo aba keke wa we me fa number nzantu 0244 48 47 and a good TV and a good TV no so no iti wa o TV de emre bo modern na church na mo wa o tie radio unti na ebo number never number nko 0244 48 47 okay menyo nwa bro bo modern tu na mon kotogo aba keke ahweye bomfa hospital junction fijazi kwantem ya da obi biase okay yani togbe aban keke azigbilgbo Sonkalu Kagoka from Benin Dahome eno na ekwatwetwe nkomo togbe aban keke se e ma semu nsi ntokwa nsi ansan watotuo debio totuo ne to na sentokwa ba watumi edituo no agina no asem we no ye kanesa no ano den papa medical ka kire wiase manyina se ye ba wiase no e ba na dejew ye kososo asa kada chi memo akwaba ya jo panyin empom te say ye ho anum ye fra wo say bidiane jodako pachwane yeso na ato asase no pacho me na metoye watuaka pacho metuaka o mayen krata ama me how many acres enu 1 acre 0.7 enu 1 acre dabi wodi masase no abakosem kakra pachwane o maka akire wo firi kurum ho ana memfiri ho mikro mpa ne konkori na me ma mu na mo 3 years dia de me ba ho 1973 na mba dua ben okay na mo 4 years yo 69 enti asase no abakosem de minim papa ma mi se ansa no mo to asase no ma na dua ne de wo so wadua gu okurukura ya no senyem na medwie mpacho so te ya ma me se na medwie but okuru ne se nyem na medwie enokure ba ko yire ha na hwe wo me kan okura ko sise mewu papa wo nokura bi kan but osoro ba no wo kan wo gu papa we kan papa wo to kan was ada se metia me tie program ne pa me ba jina ho wo de jina ho ma men kasa yes enokure kan eden papa people na down papa no we over 40 years people do by 40 years asembusa wo no people da 40 years enokure kan nokure ana utwa nkontompo sa wo ku kwasa bliss kojo kan nokure cha wo yire ne se asemo people we 40 years mo am jaji people no 40 years adan papa nyana mkoju ye oto asase ne sei me to 350 million eska da no ma me neska mo ma obi omo ama obi saka kwa bi so kura ho na ka o se kai to katachi senti a asase a ye ka ho asem no
ho krata na da TV no so no say papa no we 40 years ni over I say paper no so ya ye mo no I say ka sama sa akoye ano akoye I say ba akona ya atete to akoye no foforo o de beba kada tienti abusua ni nyina tiase se aton ama mpacho de o nyina ne se eye mame afia kuma yi o ne din ka ba me ho mi ntwa toro da oni se me bo nka oba sasa se me nton ma no mi me fia kuma oba me ho mi me fia dance ni wo fia ho mi me fia kuma me se me pen kontompo fa won toro to baby se de pipa we eni mfie aduanan pipa we da ho yi wo be wale fie obi wo be kan no ato eti me de meka no kure na mase asem se wo se betu anua wo kukuru se nyame mtu ye na nyo na wo ma me hu aha no eti wo so ba ho sesei oba me ho se asase no menton ma no de di kai no oba de toso mienu de toso miensa okuni ani mi siai ka kire me se ne yere asase no me mo bodan to ma no okwa assemblies minim so ntimi twatoro hey dancing wo dancing owo ho no wo kasa wo me say aya asase ya ye ka ho asemi ya me say omo ba wo se ton ma wo me ton ma wo mo me ho ta nyina na me kire wo no so ati ase eti o ye se me ton ma na ka kire ne say minim se liwa ma me yensa ma me fo me yensa o ma me ka ho de pani ni wa ma me yensa ye mfansi ha asem no emu no kure no yese mi domo suko na me ne mema no ewuram ni eba be investigation kama ni san ba biem what ma say eti mesre se for now no enye bibia wo so ansa wate menya hwe kra enye bibia wo so minim de nti ameka sa minim asante asem ka o mama no sia ka be me de pa ye be san ba biem yenwie ye be san ba biem ka be me na me pese me hu se yampa o maton mama na afei mekwa kwa emi hwehwe mu meba kuro no so nti manen hawo wate de ya no asase nipa na beto na kuro so de ya no fisase what ma say de baby bi wo so nipa so na beto what ma say but channel no na yema abotoye mu mra minim de nti ameka sa minim asante asem medase what ma say mati wase pa nti de for na na nye bibia wo so menya hwe what ma say medase onwa samotase na ebre no asem no mintumi nwie ne kasi me wi mo ame kwaku asem na no den o foso ano nya den no kre no empie ano nya den sa no kre ba kope bakacho so obi anu a wonu a wo sreda abusuafo yi mo amote ane mo amo ofie nyina munsi mutirase na mo huru mo magumu woni ma se dodo abusuan ko ni nyina magumu woni ma se nkuni papa ye papa ote yi mu nyina magumu woni ma se obi tifo obi sa se dintra mo nana ya mo kana se mi ase bo ja sa se 20 atonton na numu sa ede na mo ya mo hu we ton na we ya magumu woni ma se kura dodo we ba ko wi odwan ya no de asia sa se na munchiri ma ba dai munchiri mo nana no ba dai mo nana no ba dai mo numu ya mo hene we ton obia no be ma kokonyini na obi nso ai no oba kokonyini na mo tia busuanim na ma toti mponya de na mo so koton we de na me try na me man bi na o se wa mama na me so ma fa we ya busua beni abusua beni de ti mo nana wo ko no sa me ne sama gina ha wo su iti sa me ton ya ka mo benya bi abusua mo anya ya papa yi wa friend nto makama wa betra one day so dot no na packet na so dey for a year and one year dan charge packet and they want me to penny asesa when they were nyere because me be too much ya say papa so aka bibia bom no so aton mo na mo kan no so san ko buru obi no ko prison he san no ma wanyina mu gum ho ni mase ma me kan wanu tu na so ha dwen
ofo asem we no me yatam no me wo bi ka na ma wu kran ka ye mo ye ba krom ho hwa yen ka sante asem nkyere mo wate especially wo ma me a wote yi ma me nka asem jose wo ese woto obo wase paper no pani akola nko nwuram kokuma no ma entutu no me fan na kire pani so mo ni din eye wrong efia saase ena wa maso na wo kofa dance fo ne ye tintim abrabusuani bi anka ho enka na ba ye enka samre yi enka wo bose na enka busuani bi ai papa ne ye no me na me busuani sa na sante ya ade o nanya so obi ko gina ba bi no onu akofa na dance ni ana wakofa de onu fi se babo no ni wakotim ni abeka se ye de maame abrani pa na wu ye ni sa ba bi wa da ye nya sante fo mo me anka ne kure abusuani wo hono mo a ya na nipa bi wo mu a sabe pred na ka ya kan sabe ni wa ma ni wa nwu ya ensan ya ofase ni ade papa na mpa una nanu no so yale na ohre na una so ohre no mimi ni no na mabere no emo ni me yedibi ampa papa ni betimi de ade achew ni mu fa ne kwaso ofoso mimi te obi so de ade acham ya na mini masante asem a meka chese na bi yenye ni sei daachi bi uni wa aboa me papa Kofi Poku oto na sa so onsu saade e ono ani sika no toye but o free wo koye no obi akosi asase no so o si so akwa ne se wo de o ye be ma beg because wo ja wanye ne usi asase so amekun wasa o ya ja wo ko na obi ankoku ye oba na obedo be poso abusuan asase koko sa koko no se wo de mam ya menye asase nya ne dia aya busuan dia eti se sebim praduasa wona nan wahwe no na mo beta na ne hwe ho ne ye na ho nkwe busuan be ni sama ijira hanu mo ti se wona na yare ne so beche wade e wo ho ne mum ma me tobo se se bibia pie mentoi dai kura ibusa ho asam asa na me kwaje ye eso akoba mu se anua no ye tu ye na ye dibi kwa dai e koto yi chance de boss ete ho switch me ma me kasa me chiro woni me kasa na utwa ntro ba akokura wo mu a de aka nyina me nyini meba ma me jaja ya mo kasa asam ne ye nwie ye nwie ukuni ne kura pa ho a eso woka but wa yade wa bebie ba bia ma ye na aboa ye ni mo me kama busu amaso ate ade amaye no magumo wani mo ase papa iko kan bia ye betuma busa se yensu ye fa kire na de mu kan nyina yensu fa kire na busu yin si pensisi obi amu nyamu bewu because mo bete obi anka ne kore papa yi kan ya o se o kan bi kire na me kan bi kire no papa o 8 years fine sente sa ye bebusa se o papa ya na wo nanan enti kwasea ne aboa nkwa na atem didie unkan kasa bi ya wa de anya o de o eno tobo wo kura o maami a wakoka Cote d'Ivoire no wo se wo kasa ebusa o na wusu areho abusu obi antimi nko se mo de hia koka baabi na mo kofa na ba maami o Cote d'Ivoire se wa che yie se wawu mitie kasa bu a se wawu o so ote ase abusu abani mo de hia matima Cote d'Ivoire se wote he so wote he na se mu fi se sanko ye kromo asikafo obi ebom din ene se wonya sika wo sisi ada o Cote d'Ivoire ni bontuku e won nantwe ni adade a kamo nsa line ko re no obi aye din ene duabo ena mo buru no abusuanim asase si mu amu ye se nya mo dia papa no wo ma ne ma ne miensa meboa ne ma ne miensa na wugina o maame ejina ese otobo akwan bi so wo ma ade bi wona de bo ma ho ba tobo abusua de tobo eda no se security o ya bo mienu so de aka no ye mo so kwa ya wo de a eti se ye no ma bi se te sa ya mo kan we se me kotoi na me ne cheye we se wo bo am so we so afa na me so ma we abusua be ni iti ya de ade timi jam abusua yi ye betimi de ade jam ana se kasa bi aba papa wali fio ena onzu yeso wo ba ho se zo anya ba ho wo ba ho ti asam ni yo
eye no ma bia mo anhwe yi abusua no obi ba fia wade kwa na ede mo ma na nya sa ade na ekoso fosuo chese kokrom woni edum suko asase no be ma na mo so ma ye paper ma no mu nko ne no mfa ma mo ne mfa ma mo kira wafa sika baba bo modimi wafa mu ton mo japade ma bonte sofo we papa na mo de hia mo papa no mu na na mo say ne hwe ahon no okoye no so ye sansan ya nkoto sansan se ni wo na mo ton okay enti munya botre na de ekoso ofie no mu gum wani mase ni duabo munya yi na mo re duabo ndo tu na mena no no atom e wo kwan bi so because mo batra yi entrofa enti duana wo bo no ne sai mame wo ye ba o mame ni ha esu kana abata akoko bata gyan bebia ne bagina ewom ni mmom ese wo predo to bo ye bo ani chewa tie eno ma bi kaka ne gya se mafa ena ho anwan wono so se me so na me dia me papa dia enti me so meje dabi because se onim bi dia nka moto wani kwa se mama ni bi ba mo susu se wo ne maame wo nti no moto mama ni bi saa so na de da ho no so ntimi nka se me so mafa yanya nsa ozo ntimi nka se mafa abra papa ne ma wo obra wo na ho a wo na obebra no mimi to se me bra na ho a muni no na makọ bra no okay eto for so me de kaka me kan say yes ye call yensam trofo de yes ye call because no kura bi ehyehyehye ba bi yes ye ko hu asase ne kura no yes ye call ye ko hu yes asase wo mu na dwi ya kwanfo na dwi ya na kogu no ma no so na papa nso 20 papa no wato ne de otua kan de so bi be fa nwa wo so authority wo so authority wo so okay eto for so de man fancy na ye be kwa ba okay ene yo kwan bebre fa so edinya sike o enu nti odofo win big with mega cash lucky boss na make am for nam dia ma na lucky boss no ankasa no ansa na ubetumi awini no ma menkyere na akwa no star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash na ebema prompt you know na watumi select bi or for sika ketwa bi na wode di kese pa star 426 star 6 hash eno na yede ebekọ win big with mega cash lucky boss no so or for National Lottery Authority agiatum unifie du nwotwe mpo asem enkoso eno nti no ebema prompt message no na wodi mu a eno yede mobile money no na ehwo eno wudi ya instant na abegu mobile money no so etietitia enti mega cash lucky boss no na make am wasem bi so na enwoma enkonkan orofo duru ba bia wanu mato untumi enidi duru ba bia tumu se onan no eya honhonhon enakura ho etumi eye wodin pa orofo kwa koma tum eye grow fine utumu se wanu mato untumi nidi na grow fine orofo se unya bi enom ekọ widie mu a wankasa ubehu se umuja no ankasa edi afurusani yi a umuja na ani beye krogen eno na de ahoden kasa ebeba pa orofo grofa no de ka cho se bubobi twitwa bi na eno eye mujaduru bi a abadwa so a enya asem keto akra na upe bi atoso so a all pharmacy ene herbal shops ubenya bi o misty herbal no ewo KGTM room saa na apidank enso KGTM room orofo yenkope bi grofa no agidin pa ewo mujadrum yefre wo mo ewa homa wi so 024499653 024459653 yenkoni kope grofa ni bi Lawson Beverage se menka cho se or the Lawson Local Mixture abedwa so saa na wo de Lawson Mixture no so abedwa so do fo kope bi akira kwa wate dure mind bitters no so edi him ewo dwa so orofo yiyo ne aponto no madika aka akiro se wani gi a eyensa saa na awre ho so a eyensa dure man bitters na make am for nam dia ma ba bia tonsa tunsa ewo Ghana fa na nyina no dure man bitters edi atwaguo enya asanketo a wo to 1 tot to 2 tot wo pekura no to fu no na show free mu twitwa ne kakra ebebo papa dure man bitters na make am for nam dia ma ba bia tonsa tunsa bia no okwa ubenya bia to na wo ton so a obetumi akobubu na so ate so emfa so pa orofo ye peneduduo matode a yemfre wa homa wi so 0242133577 twitwa bi bobobi edure ma beta so twitwa bi ne gina wo na so orofo ye kwoni akope bia na ya bobo medical kan kiro dadada se bia no ankasa no
Ghana for num bia pa nye bia ni bia e club ye na me kanfo na me dia ma oba penfo ontumfo asem ko club ye so saa na ni fiedu nwotwe club ye no entumi emwa oduane ye ready a e club ye wani gi a e club ye orofo ba bia nipa abo adem din komo bunia no club ye yemubobi ebebo yi papa ama enwoma akonkan krede ye ko akoyanim yanim ten na ye ko akọ mesre busuakuo se monka mo akomantomo yem sanse medwumadi kese paa ne se ye beka asem awie na nokurasem edi ehim na empo asumdue etumi akoso na mini kasa dindin bia aka na mmom me ne memema na beba kurum ho ansa na ebi hu nokurasem no gisem bedo asuko wukuru nim ni hu nokurasem na nokura epie na ye hu kwan ye befa so enye kasa twitwiri enye ntokwa medika aka se nwia di nwia abusua di abusua enu ti sa asemba ya momienhwe na akwan no papa wadawroma meda sese otimi bai sanse wahode no fom kakra open no kura semunti to bi anka na komanto ne yem enye ntokwasem enye ntokwa mutwumu tan mu ya abusuafo isere moda why anti ebekba yebeba kurumo na katachi wo auto asase no so mesro se for now no enye bibia wo so na yenka asem no enwie dia ne yenkwan yebefa so minima sante asem tina meka sa ade akiro why isrewa ma me monka makomanto me wate yankon homa so 0551931931 0551931931 0548 na 31 na ye ne ahwefo ene atifo egina enko di enko momra sei 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello hello aden why den hello Bozu ye Bozu maju so eburu katachie mebre no nti yan content na mo ye de nyame otumi kese pa ya se pa Bozu anatoba mo kai mami so nya botire dan se tede uzi Nja uye ona no ejini kasa na o kasa o hono ma se die wonya ni kipe bia wadane kasa enye se ndi mo kasa nche ma me no mrafo na asma o kenyi na ase mpro no ucha okunu na bibie ti na me mo se asma o kan na no ko bie enti mun ko kulum ho na mun ko ye investigation ze de o kan o be hu atumu mu kure akra me kan okay hello ye ko yesu ni ho kusupesi yanko ya nimna mebre ni sha ma me chawo no mo no o mo jin ti wai akoko ko de ko bi man kan ya se ndakwa apa no na